nursery, any KG, books BAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, a free basic 1, equals basic 6, English, a free basic 1, equals junior high school, near Banner Combined Soa, or Nina B, English, nom, and maths, nom, me say, books be anywhere, perfect series, any B, Nagias, any Naka, and so I'm a prover into a batter pian kotobi maneba. And that's already so could be crab to me. I could chew a cotton. How many students? Now, and look at dear, what tip one should say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the Master Kuswa, a here one more, at to phone call put to a station, and crying down so mine. First up, and your mom by beer, your tonto books beer, for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. Man beautiful. Otec 1029Fm. Mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. Share we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Magie dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Nansei mi amedi ho dance ye pa se made huna kofam. Ade ban mi o ewa chiro mi woni ye papa. Asa de ebo asi mani so. Mani ne so ye wisi. Eso ye mikusu. Mani prunsuo efemfeme ewowo me. Ensem sei na wo kadia. Ehia pa se Dr. Reni be show. Bra by Grace Eye Clinic. Mayemfe fidie nhwe wani no so. Enkosi wani na chi. Nyehwe se de nyoma sitie. By Grace Hospital esanso obia. Yehwe asomu, ehwinimu ene eminimu. Metre ENT Clinic. Eti mo amota kwan mu minimu. Ana wasum tai kekau. Ne sentu de nyoma hudu awrebra wasum. Setakra, you wasum penti, hairpins, matches. Ene nyoma hudu awrebra wasumu no. Mr. Ojai. Nebra, my ENT for ehwe wasum ne mfa mawo. Da ben na hunu dentist emo hwe wanu mu ma wo. Wo kaso obi ho no kokọ na chi. Bra me nye scaling and polishing. Wanu mu nye hwam kama. Wo se na so abua. Bra me hwe. Ye de bi besi so ma ye fe. Ana mpo etu a ye besi foforo de ama wo. Kaka bi jejo wo se ye tu a ye betu. Enyoma amaka nyina. Opesi ye befie be hwe wo a ye be ba. By Grace Hospital so Kumasi Breman. Eben DVLA office no. Bibia ni amienkasa 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9FM, the pride of Ashanti. Krobea. Otec 102.9FM. Asem Beba Dabi Akakuna Bete Onua Ori Abe Akusie Ati Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Akokodoro. Asem Beba Dabi Yesu Woha Yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao. Adonu mubuhura ayeye ne na asienka ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso opania wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ni omo dia eni se ame no kasa no kai enkwana wo dia ma me wo dia asem ye wo so wo dia sene ya metumi atia to obra ni hu hwebi pata ya sede na ade ache na ade asobie bebi so wo mo so na ni asem wo edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpa aba omo da so busua ye waduma na papa wo die ne kense de kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban ebibia ye tia
mo brofo enyanka papa wa yibi Otec mo nyinkire ne dmani tumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ne ya ne kire se o mu gu ani mase nya sa no mo Otec 1029 FM. o mu obi ani mase ne mo ye yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra odu obi a bekọ no odin baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obefi woni mo nyamo adum ni amen amen I say amanfo akabia Matina o mafutue usum sei enye adwuma se ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa na wo baba no e wo fia ha wo bepe Impe le je kushina nwane ontu tunanu ontu mate se o so betu ama wo atwo mate okay okay mate any edase no no ka jensa min sama ni skan so ni sika so nko handan ne fiewura no me ko enso de me ko chie fiewura no o fiewura nsi an ye be wo kulaba o fie ho mo be wo de kulaba se senti se me nim sa no so ni musa sa ne fiewura na eka on sa sam na boy no ka kire me nti ba sa no me se wo wanim sa e na ono boy ne nso anim sa ye be wo kulaba o fie ho ti wo kan sa no so ko ha dan okwamo ti kwamo no kro ma mi maniska eso ni sika so e ko ha dan ti me de mi weekends na me ko sa me ko weekends no do so do ba afofra ba e ba fie ho dana me wo oba jiska free mu aso ni sika so ko ha dan e wo kwamo ho no san de oba ti esi 2023 no 1st January so 1st January wono no dia wono no date dia so opesa wo kai no ba me date dia me so me January so no do won kai me anopa me no sinia ma awia hata ye hyedam didi amedidi awie mi pian na me oba bia bompu ni mpu e wa kura na se ho sana na mpana no me di minim oba o de singlet na aba no asa bi na be ka chen se me ame ne da sole ye no kora ni birthday me anya hwe ama no mi why so hwe ne ma edwa me ba mi di baaye edwa me ba mi di baaye odwa ne de hu hia o de edwa na sa tam ne zo di koi eno a emo anwa tin tomatoes gesia sika sa wa hene nya se ge ne ye ne mpena wono na sa me ma beda weekends na me kwa no so ba beto aso ona ato singlet ya aba no eso the singlet na be ye dey o de be ma no se ne birthday no oh okay ti awia boy no na me so mehu cake bi na me se me kwa akoto nti me pie frifie me kwa akoto cake na me share again o de singlet no brand no bon so ko hwe ball o park no so Otec 1029 FM. Asem Beba Dabi. Park no so se me hu se again no so na ni kire park no so me ko ya na again it ho go top plot 2020 me hu da na me aba asetena am so ko kire me plot na ono oba na akwa akotena park so na no ba ma me ba ya na se ne sen so wo obi a oni be din ko ma me ba se de ni se dwa na ya na me pese me di ba na ntina ba se me ba wuntina ma ba ha Otec aba kwan so famenante ni enko plot no so am famne anko nanti anko plot no so ti me ko no ne ge no ho na ti pie water na mhwigo mienu nyina so e wo park ne so tam so obi a wo hwe ball no enko mo na wudi mo bo na mo hwe asem be no na mo ka na wo sa ge no sa ta mu ye de na hu so ye boy ne mpra se me pie free fie ho no wona me ni bo mpu ni mpu de chance ni nso ko si ho a me ba dem no na picture she boy ne bag mi chesa me hu no obejiji me hu sika ahwe ne hu school enti wo de wo twa wo mu nsuo wo park ne so ile jatabiribo
eja kwame enso ewa ha awie jataba wono nso ahihye dwumadie no ema ene yehia ya ye ba besom obo akra yeja akra umpom nyankopon adom ho ye pa na nso so adom me nso me ho oden je de nyankopon ene nso ye da afro ene ye yawada sa ene nso ya san hia bi wu aye ba besom sebe etrenti ye be de ne eja achehye enye ye ye be so enye ye enti ene nso ya san hia sa eja kwa me ho akra me ho awia fie de nyame kakra wate akra Yakopon de bia yeka se wan nan no a wan na ba kokodan no se bi nyani pa nyina na nyane se ye nya no yo dabi aha mo je di emu afu sani ya ye kwa ye bai ye ko dai se owufo ye sori se tiasefo a ye nya ka first 11 no kwa de sori no pa ye se dia se da Yakopon se onimu a ye nse hwe obo we nkan ho a ye nse nipa biara omo wu ko no ye nkan omo da bia me ka me se ye nkan kasika ndi South Africa for munisi kan de beji Mandela impo ye de impo Professor Mes nyame for the currency yi se nkan kasika nko an Ghana be ton Ghana mpo de age no nanso de ne braso no ko sure wa sora no pa se odi aseda na wa da urade good me da se da nyame asemi ya wo kan ya ene enkran kwan yi so yese cars ya ko pimpim se nro se new ama enipa be yesi dumiensa eni akire o ma prepare akra nka ho wo mko ba ku bi nso ami hu ye crash bi ya wono nso eye storekeeper ewo school bi mu a nyame abo akra mo no de ya promote na mo ko college of education e na akwa ye adwuma wu na wa ba fie woni ni nua akotena ni mobile money shop edidi nkomo ene osi medi nkan akwa akoda wa kwahye dem ni nua ne ba ya to punu ni mu wodem ho wo bomu a ne bre ya anye so ene wo forso ye no obu ya yakune bra ne dadem ho wa hu se ni ewi asete ba bia na nipa ne kono na wonim se eho no wo kwa akowu se nko ni mu anko enko kwa akoye den de wo ko ho no na nko nim se san wei ena ekwa akosan no a enko wanko minim ya mihunu ya enka mama unimu ntia unimu a enka wonko awade a wo koi ebia manusi sumna so enko yeye se wunim de besi akina enka ebia wo be doje ya ewo de wachina nimu no se be ye ensi ana ento obi nimu ade chiemu asem enti na de to yen no eto Nyankopon ne yeboafo ami ono a ne kura yen ono a na de ye nam ono a na de ye ko na maami abrewai ono watimi fie ena ono a na duane abrewai bo na pesie papa bi empofiri mu ana ba mu owuo wode ne sekan no na anamu wode pie ho ba mu owuo pie ho a wose abrewai wose yajo hwanie wose ba mu owuo nie wose ei adan no owuo wa mane ha wose otamu aso o abrewa me ba be fa wako wo be fa me sen wose ya otamu aso enti sore me enko ene wose da bi na owuo abrewa poso teseme na wo ba be fa me akọ wo de mbekọ wa bra mini di ye memfa kom ene mfa nkwa asama ado ana enti ene etesade a opa tena me nkyɛn my menu aduane na minti binni na mi hu se ma men mi wia na ade mekɔ owo si yo abrewa waka ne saa men so mate emrewa de ya na mepemasem na abrewa bo apesie abrewa di ni super kupa pabi e de ato apesie yi so ma donnom akɔ ne ngui zomidie yi bi wa cheso di ni kako kakra de acheso amana yehwam na wa papa ne pe yi banchi apesie ni kontomre ni ade no hwie ngui gu so eje chew se no owo kon do abrewa nso wo mo owo atiri mo den so owo te ho twa no afa no akɔ na ni ewo yi apesie superku esese nka abrewa wie eno otam ye no de tu owo de ne so ti abomu
sande tato de ma wuwo wote hwa hedia hemre podwe wo wie wo se abrewa achepa se minya sa aduane we bi di yo achepa na medase wate wayade wose wo na di nso kura nti na ma wo ba mi fie ha wose abrewa me kura mi wure fie o owo koi wa bra wa fa abrewa nko wahu ayemye abrewa ye owu adoye na owu di banchi apesi ache sa adoye a wode ye anu nti sebe wa mfa na nko adechiemu asem a ye ka no wunim de wo wanimu e kwa akosie wunim de e kwa akoto na emom se wonamo a eye atutu anamo yie yese bia ya aboa no odidie no eho no oge na bo nanso so ohunu nanamo ntio na wohunu miaye obetutu nanamo asiyie ewo kwan ne so a ebo no so woto na eba kora utumi dogi dwane enya ni tirimu didim enti ene masadi ni wanim wate na beboa wo awiai adofo yehia ye ba besom na esoma ye ba besom no ensem nso ewo yanim ha ena awiai adofo nso ato yenkra enso aba efidie yi so ene yenuanom a mo monitor ye wo YouTube ni so nyina Nyankopon hyiramo na onyemo akakraka mehu se Erica Sapon owa ahomane so osi akra ya Krobea Asante awie machiawo umpom to say enemy wo New York Bronx ena me monitor ye very proud of you mebusu ye wa Asante dwaben na Krobea achiawo no mame wate mate eburu medawo nso ase ene eduken eno osana ya Krobea Asante ene me nso me wo Atlanta Georgia United States of America mu ene me nso me monitor pa Nyankopon nya okese mate eburu eduken medawo nso ase Esther Safo Achreme Chere Esther Safo Achre Miamini aba say good morning my handsome man nana long time o mi wogidie se ohoye Nyankopon yadom ye bo abaso nso no adwuma pa no adwuma den wate ene ye nso ye wa amanone ha ye nso ye monitao Matie bruda ase Nyankopon nso nchira mo pa akra ya Krobea Asante ma hey Cedric Amuzunie wa wo banie mi wogidie se wo hoden ane Nyankopon yadom me hoden pa Nyankopon nye nyina ya kakraka na omwaye ogoro mensa eno se akra Krobea na ye yawada na eye wawoda nso yawada bia ye wawoda akra yensire yishira mfama ami medase nso benji won fancy sawia eno se akra Krobea media mini mabusua yemfa Otec 1029Fm Asem Beba Dabi ni agro yemfa mu ni agro Nyankopon tonko so anhyira mo ya pon osi akra ma hen ena wi yenso ya dwon ne ha Nyankopon tonko so anso nhyira mo na onyemo akakraka pa ya tie bru ene ya hie eyesom ena ye besom woli Benjamin ena osi akra me nso me hwe wo Jama North Sampa Kokwa Nyankopon ko so anyam kese ya tie bru Benjamin Nyankopon so nhyira se wo monitor yin from Sampa and Reverend Atamensa and was ya kra no abegafo na mo hote say rev ye hoye Nyankopon yadomunti Bostiva mankwa was na Krobea na ukriu machia mo na wie ye nso ya join mo ya ye tie mo na ye hwe mo ya te prince and was na me wo the Hague Nyankopon ka mo ho na ye nso ye hwe mo na wie okay Patrick wo UK Birmingham and was ya cry ya Krobea Asante and the UK for yenso yeta wachi yate ene ye wo esomsom owa de achia me akra krachi ya wote wonchen wo ka no me kai nanim ye friend ya usu ofri kronom bosie ene ba ye nim ha na no juada na ya usu ba ye nim correct right good juada na ya usu ba ya usu ede oba ode na wo memunsia wow 6 ene bai asem ben na oba o freedom akwamu ya usu de ba fa ne ho kam yentie akwa me da se ye na Nyankopon ase na ye nchia wo na wo hwe ye ne wo na wo tie ye nyina se etiefo be kai anano
owura yi ba ye nim se nenso na wuti a owura yi ba ya na asem ne tintin ne tietie enyina ne se edin a ye de to no ye ya usu na wo ye carpenter ni ha carpenter for so ya no brofo di ni kapi ha nti dodo na atimi efre no kapi na oshia awuraba bi ene no ekeka waresem ama wo mo aware o matena se a ebire bi du na nke ho ade ye beba mu na niema bi ne intutututuri bi ema aware no ho ade ye no de ama na emum Nyankopon ache o mo maako ensia no enanche ne Nyankopon asaya ye wo madom ama wo mo aye edan kakra ebe na mu na mpon no be se ensia saa na wo mo etitimu na nansen entawantawa bi aba wo mo ntem ama ne tie watwam no kyesa awade no egu anisa wei ema oba no abusua pani etu enipa se omomra no mmehwe asem no na omonka omoba ye ombeka ye no de oba ne ka ne se awade ne de nya de a obeware ne ochena nso saa onware bio ne saa ne ntino abusua ne tena ase no mo ye ne se saa ne tie de a ene krache ne ye ne se ene dan ne ye nsia ene se si yi de omfa baako me so me fa baako de aka no ye na ye de ama ye ma no na omo afa eno na oba ne ka se ompene na ene saa ne tie de a ontena ho na obehunu enti ama ne koye pinchen kakra ema omo koye enti na ono de wonim se abusua na tu abofo amama betena asem no so aka na oba ne so onware bio ne de omo awie bibia na no wa eno senya phone call free abusua pani no aho ne wofa abaya ya wo ye wofa ne wofa eno wo ka che se owura se me ba no me wofa asene wo nchen no se wo mpe na afa ne bra se wo amfa na amade a ene ne hu gunsu gonkra ye bisaw krachi si na asem a ya betena so wo ba yi se wo nware ama wo na utu wo mo se wo mehwe asem no aka no ama ya ka ama ejapade ewo mu kra no mayi ne de e de ama no ya ka awie awurai otimi hwim na wotwe na o ma afie na wotwem yenu na o ma afie wa bra won krame ba bi a wonam endi se abusua pani se bibisa akoto no na wo san etemete a wo woni me bedidi a na meti ase a na nyeye efiri se obi otimi pie na wotwe on krame efiri se wo so won wa me bi onti menye ni yire menye ni kunu eno ono so nya me yire enti otimi ko ba bi a wope enti wo hwim na wotwe na wo kone se bibi kosi a abusua pani san hwe na firi me hode a na meti ase a nyeye akra we ena odidi mirika ode ba Asem Beba Dabi se munyem ye na monka bi emame ena ode beda ye nti akra ne tofa abomu no asem a ode ba ye nima no de mekaye no eno no medase ya wusu wasem a wode ba ye nim eno na papa na boni tofu ai ipacha saa na ode ba ye ipacha ba wo ba ye no de ne hia wo pa ene de ne hia me pa de papa na boni tofa no ane to zulum si be shia yaso ya kan bibi ye mo hye me mara ofio de me mara amame ane me di me mara so ofio bos me ngada wo dambi ifne ku pie no so control bi abi me ne ba mi na bontin fra akora no me se mate na me tibe me vi ne ho wo pia e bi a week wo fit ko vi be kosiara na Fred mo fi enyum me ko nam ne si den na wo fa na be frema treatment magazine prepare se sa na tie de ane di so mse ne hu gusu mo bu se frema no itna me tibe bi ba se na mam de be dam to fa kakra no okay mate oba no way mehu se oba na befia ha moma ne ntenase na yese wo fa asare kwadwo ena kuma enipa miensa omo nso kotena asem no so kan ye no se wonu mumu bi enso ewa ha moma ono nso ntenase na asenko a ono moko kan ni die ntia aba wo fa free doma akwam na wode sa ankra we di ama bema no enkra wode ma bema ne nso no ehu ni hu ehu ni se oba won ware bio otumi pie na wotwe ansa no abafie wabra won krame na obefre me ka kire me se ni hu gunsu gunko a ubebusa me a ehu entikrachi ne hawnie na wowura yi mame musa wasem sebe ye kan ye ken awade a enkwada nsia wom die sebe ya na ni gu eden memeti hai asem mamanim odo ba wo ba ye wa kire se aware ni ho bi odie
nanso nkwadaa nsia wa awadeɛ mu na yɛgya saa no yɛ ne mu ɔwerɛ mu mesrɛ busa wo sɛ ɛyɛ ndɛmfrɛma pa bi bɛtumi abɔ sɛ nka bɛtumi anya waadeɛ a nka wopɛ waadeɛ a na akape dwene ho ansa no ayi ano mpamcho madawo ma de na tie ne sɛ me hasie no me sɛ babu kan putia wɔ gyaye nimsa wɔ gyaye ne me fighti bia de bitimi bia anya adwuma awɔ gyaye ne wɔ gyaye baaye anam sɛ mate ti sɛ ni de mintimi ne nsan bi mse mutu no kra dɔso no wo tu mi tugu fi on is too much papa wo tu tia me tu do makko 4 wo fi hono mi tugu no akofa aba ma tugu no akofa aba etimi nim se me kwatno ko etimi nya adwuma ne nya adwuma kyerɛ sɛ minima adwuma wo ntrim bi se be ma de wonni gya awade ko mpan ko di ti bia no woni ne woma eno ne yaka mi ye adwuma hwɛ me ma wo ye bo so de aboa ɛda na mi si ye mi nim sɛ da chi bia na ye me ne wo dia kro mpan ɛwo ye ne ma sa mi hu no mi bia bi wako usubu wako de aka nkora na kacho musu be bombra eno no nkyɛ sɛ wo bi wo sendo sɛ kacho mpan so ntimi ne nware a na no nkyɛ sɛ ɛsɛ so atu mi ngukumi metu ne makoko fo ne be yachi edi na oje film papa wo ba shi je ofi ono ye bi sa wo se ne kore ye betu sika one enye ne kore third one ne ye toss na no betu si ni pada se ni ka se po hu fra me ka kire me se dwo se na ye di she wo da achi edi na me je fu wi papa na o manafa sofo ne so ama wa wade na gu wate ase papa ne momu die ne de papa no kwasem ni na ne betu abusi ono as bia obi na no kan sem bi kire me ni nti no me hi oba no makon bi on fa papa no no papa ne ntana okay Oba pa akwaba ya Helena ni udin pacho ya no aben we na mame enu mu na abeka se egu why ubetumi kura de won se egu su sei na mo ayi free kakra ohote se mawura me pacho erade adom me ho ye pa good woni papa yi wo mamu nsia me pacho wan kan so wa wonsia nso a obi nyin ni o bunu ni aba ya erade adom okay na kwedu apapa yi bo sebe ede na asie uyi ho ano sai mawura me ba cho me do mase me chia atiefo nyina ya joso me ya adwuma wo Roman school me chia Roman school mistress matron headmaster ye driver ene adwoa ani adwuma yefo ni nyina me chia obia wa mutie unti wo chia wo ma enye obi otie bibia so me chia ne bu osiefo nyina okay me pa cho kwadu a ode bo me no metumi akase no Krobea nim unchire mu ne sei pa cho me chire mu ne sei me hia be ma yaw e wo bra na me ma me free a me ni nua be ma ba kumase me ne na enante ya sebe nyinsan baaye no okachem se me nkoyi nyinsan ntungu enso me bo modern say me wi ase a mete anya ade asade ne me yebim ntimi ne bebo bra ye hyase tenae osan ka kire me se nyinsan ne kola no me nka nche mabusuafo se enye onwa ne mo yi obi foforo ntimi nkoyi ntungu ye bo no a ma ante ase ma me gya ho ekoyi krom e ma me sign back me tukura kwatena na damfo enam no so e ma me di hu no because of say me nua be ma say ne fie ra say ye nyem ntena ne fie efi say oba de wonyem a o se okokun fie itwara monko ne nua na damfo no kwatena e kopem say otutu numa esiye e na me ne ko fie me woi be ma ikwan a wode me afaso go no krenya mie ne mu ni me ntena fidi kasie we so entwa ntro de biala da esanse wutwa ntro to wunua so a wonso so utua so ka menene tena ye wahye mani bra nkasa every day one me wo ye ono ne be ma anka wose ohwe me esanse na mini maame eni papa me fa ne se me maame ne me papa metuwei mi wiase a mete me masem enya ade a me manage hu ade a manage hu ye adwuma ene ade a manage hu be ma itimi to me ho fiti anopa ekopem anwumre me wo ye sebe de medi kura na ya na ho odin be ma itimi kwotena baabi ekodidi owi a na wada na meto ne komode me
e maame fa me nyema kura ko mi krum na me maame nua ka kire me se ya ma wo ha no emfa so bi ani so enti kɔ nsesan beba me de to me san me maame nyina abai be me sete me maame se toy ye ba no me maame friend say ye ba e ma o say o ma ye kwan say ye mla ye foka beduru kumase ye duru sofolai e no san friend say e be ya ye nya ibra na maame say wonim say wo ma ye ma ade nti na wo ma ye foka efiri sunwan e beduru ha na sa ka kire me say me nsan enti ye de ye bedu enti hia na de wo be ka kire no be ka kire ye kwotena be ma ya dan fofie de na so me hu no brennest efie wo aban school ne chi kronom aban school ne chi me ma ye beduru kumase be ye 10 o'clock me ma me tena ma na bo 4 o'clock be ma ye fe no se meba ma me de ebufuo sole se ye nko enti ye kohie ye ko ne hia no aban school ni inside wo na danfo bi ka ho e friend kwaku hia wo mumienu wo aban school ho na ejina e ho no abontene ejina na so be ma na timi anka se me ma me mpo e me yenko fie no fa no ko tena se ejina ntenten ne ka asem no enam se sebe mini ma me nti ejitum esane no ko tena se nyensan bae me papa tu anamon se o maye me ho ade be mai jitum ye ko efie se okoye me ho ade ko she date ka kire busuafo se oba be ye time no so ya si enya amaso dienti na enya amaso ye huna se papa bia o ka kire ye ti o kan de yen di o kan ya ne se enya amaso abusua no so amisa no hwe o man ka me papa e chema me papa tutu na mo ba ne na so be busa asem papa na wa nya anka no na ye de yen me pesa o se bia o ka se bi kra ma ho bo anso ana se bia ye mfa nhye da no wanka se bia e kopom se me papa etutu ni na me bla yele ni ne papa nua afrim a o mbesene kwa yi na me papa ne me wofa e ba ho se be ma ade nti na obesete abusua se obaye oba no ho ade enso wa ama efrimi kruya no o ka hye papa ne se mo ba no omu ade data na papa ne tu na mo ba na ma wo nnan na papa se e dia se na se wo ka ne se wo ne oba wo ba ko mienu miensa akra ne mu ade enan wa amfa na ama afia ma wo nnan na be ka kire nse akra ne mu ade efiri be ma na no a asem o ka kire me papa na enye papa papa ne bufui e papa ne da ha no mo ka se wo no yale o je duro papa bi ye aduriefo wo ye fie ne dan na chi ti wo je aduro papa ne ka se ade chia e no be ye aduru na ma no entokwa be ma we ni me kon ye ne me papa ko ka kire me se ya enti we na watena ho awo mamu na na me se papa ma wo ha anya ade amani je ho me so wonim se me ko be ma we ho nam ne na ko wo no da chi bi me ma adwene enye peda enti e wo se mitimi ne be ma ba ko tena se e bobla eni ntina mitena na min se nsesa e be den e beba me ne be ma etie otimi yi 2 cedis me de asem no koto ni nua bia ni me Fred Black kwaku 2 cedis se fire day me fanya aduane me ye aduane na o ka kire me se o papa nche krakra dia o se enkwa we na wa ye se o so tumi de 2 cedis ne ye me de ye aduane me de ye ya afebe na me ba no me first born no afina na ma be me ba no wo 18 years oba ni wo 18 years say ti me fa nse be 18 or 17 years ago na no yi akọ ma 2 cedis 17 18 years ago okay so now to me the year okay me the year aduana mitimi ya be kwan ma ne ko frɛ na namfofo mo bedi metiwe menye kwadefo mitimi ko fa asante mo na me de kwa achima na me ba o se me frɛ na o se faye na me de be ma se bi me nua mo wo ha sei me papa etimi diska eble me papa we se fa ma me faye aduane na me de be ma enso anya ade o de be ma me wa hye mani bre fiti day 1 ebe pe me bla me na moti he ka sei o ahme ho ade ye ni nyina achi wan ko na papa ne ba na nas be bisaye no echi ono me kontokwa wo fie ho ma me papa bufui papa ne e ka chem se me ko ne ya ja ho bra na mpo ba asa haban na wo papa me wia bra na beden be bibi okoye na be ma oba afie na me ka chem se wo mo se wo ma papa ye den e buafu e na mo nsem a wo tia na ma o kekanti because of obi de na cement begu ho cement na depend begu ho no oba ye no say mama ya
mede misimi na mede misimi nti begu woni wukunu aha no mu na mse mekura menim se eyewo na maba be fanti oba ka kyen se mechi asase mu ye ka no enye ntokwa wo enso be me oni me ko hu se na se empo ewo dem oni me ko ya akopem se me papa bufu ya ade kya no papa ne se nti ya nti we na wote hu papa ne ba ya okọ no ko nti menyi wansi di se ya je ne ye aduane wo pia bontia kọ wa wasia bank wo pia bontia kọ ne bia ya je wansi di ne fa ye aduane ma papa kura ne bi wanye bi oja papa no hokọ papa ne kọ no ma me fon no se o ma me case ka se bla o ba na me ka cho se ni se ya wa ye nti ama me papa bofu okọ ema wo frɛ papa no wo fon so ene pa ne chew na me ka che papa ne se wonye bibia ma ne nka papa ne eni wu achi wo san ko share date se oba be ye me ho ade date ne so ye no ene so a wanko die nti no wanko ye busa na se nka bia be ka se bia oba na ye sei ana se wa ye sei no ohunu asem onya asem papa bia nka o se first one ka se wani nsade enti o san ko share second date o se die nti no wanko ye ene de wanka asem bia wanka asem bia mfa ho mekwaji loan ana me de ye bujwa loan na mekwaji ye no be ma na mo akohoma o ma akohoma loan na mekwa akwaje no na me de ye aduane first one me ji loan ma na ye de kwaje plot na yesi fees so no edru week an ko betua loan no be ma we unhunu mpo osole ahomache apa na wokọ ekopem se emla mia mebla mekọ metua sika no metua sika na me ya wi a na wahyeda abetua bi be ma wenye obi a onya adwuma nkọ ufire kunum de hobuosi a onya adwuma papa na tirimode honhom ena woni mu otimi kwotara ba bi didi na me ne me ma ekomode yen yetimi tena sisu na me de na ase ma sister bi a no wo ye adwuma obaleke senior high sister Alice ono na ekọ adwuma na me ne me ma te ho twen kopem se ma me ne beba obema ye aduane adi ada week ye ma me ne off day no ada na me ne me ma ye buada me papa ni ne se mama ena ye sister Alice off day week we dey ye be dey didi maka chense dani enya hwe ye be didi se nya meti ase okona obisa na se zika wo hia wo say mekọ na meto aduane abrema na mefrem otimi to dokunu mienu enkola nan ono beba bidibi enso bia na wadidi wa abontin o enso sa dokunu ode aba no ono ne bi no babu adi na mde miyem timi sua ma boy bi e friend bremom etimi be wura dem mo maya wo hye dem ade wo sua wo bawu bremom timi kọ noa mo yeti o mi ye ezi ni mini sam enso de sam no be ye nkwan na ode mo na ka ho ablem na mde aduane na siwo ekopem se me ne betwema me maaba ye didi otimi kodidi baby choba bi e fra ho California jane fun wo ho na obi abafie se sister ya ma fra wukunu fun yesi wo be jane wo California obedidi no jane ho enti se wo bo fie aka kire no no nkofa ne fun na ekom de won so ne o ma me ma e wo fie no akodidi ajane fun ho wo California wo obi abeka kire me se wukunu jane fun wo California oba na me kan wosia makofa me fun na ye ni di yo o se me ba wahwim meji lon wo asa na me da start bujwa ni mu no makoji lon ne ya bla ene ya masha ko humase akrobi be chatade a eyeme akrobi be shempabo a eyeme akrobi ni tikro no be fu kwakoyi a eyeme mummi sane ma me se da ben me mana ma wo mu nsie gu wono da ben na be ma we atimi yi wansi di se je na fakoto mpo na se nkola ne ntade na omo ne ma egu wono o meyi ba ko betim sei emfamfiri mi se ye meme yaw na me ye den me tom akwala bia onya betim sei enyim firim emfa man kwala no me ma boro cheta wisi na hu mitiri hu a ase kafa na ye de twitiri ye de twibiti me fon ye amane ka meti because of loan na me jinti me ji loan ji bi ma no me kwaji loan na me ji bi ma no me jan ho e ka be di manim na me dwane ko galamsa ase wo dwane me ko galamsa ase sister ene ne ti efie nche be ka chense blaya o yire ko galamsa ase o dwane akọ o se me mfa no be be ko bia onko na me disum na me ba hyemechi na me ko galamsa ase be me ko Krobea so me ko
woduru ye kan senkra wo fa so for lie na wotwam ko anim wa filling station kware kwan so wo efro ye de moto na eko ho na akọ gala no sabre na abaketo ahye wachi sabre na wagya aware ana mi gya awale eye kanti na mi dwane wo ka kire wo kunu ansa na wo kọ se bra yawo e kanti mi dwane akọ ni pada sani o mo mantam wo nyina akra timi ba sister bi wo efra na atama wo me ka kire no atama me be sere me de kwoto atama me anu ma na be ka kire ne se bla yesrew e ka ebedi sister ye ni boa no no nti o se o de ne e china Monday say sa akopem se e di dwane free ha e ko galem sase na me wo fa mo bisa ne se o frɛ me wo fa se ya eni ha na me wo fa se ko hwehwɛ na fa ne bla isan se wonsam ne hwehwɛ na ebi hu no e na obechi ne ya na obehu me oba ya no so na sa lo no ne ye atua wie de megema no no ne ye atua kan se ya ene me kwa kotua wie nti beje foforo ye de e ma me na me ma obi nya adwuma na wo de ye na kana aka no mentua me oba me do me kunu itutuma na mo free galem sase e bai e beji sika na man me ji sika na e ma na ya wada me kwa ji sika na man ya wada o ka kire me se me ya ade wo me dem ho enti e ma ho e ko pem se me ma me de frame sunya se memla na me ko me ma me ho me bai be me ka kire me se o ya ade enti ma me wo me se fine me da ho anadwobre bi je kuraba o me fa kuraba ho so new site e de kosi dem ma nkola na adwonso de meti ya ne se makoma mutofin me do wiase na me gina ne pono nechi hwan na e ka sei be ma no me do wiase atade ben ye be hye empaboa ben ene ye be hye yenko pam African well bla me yemu hye me e ma me kan sei nti bla ya nti sei wonu modo di sei ene nti me woni me beda o ka chem sei yo hu ye na me nti bi ni nti sei wutimi di odo ene nti wutimi se woni ni do ansa na e bi o ne wa ahia na bla wo da ho no de ne se da no yo hu ye ngu ne ma se da menya bibia mfrim yo hu ye no onye dai onti bi ni ene otam no fo na num dura no wo no se wo ti bi adi o sore ya na obebutu so wa ye de obe se wo ne ho to wo se ne ho to da se ne ho to no no wa sore ena me se nti se woni modo di sei ena nti yaw wo ye me sei me makwaji sika abele wo no me ma wo dem wo no se de wo di sika no kopam African well ade a chin e ma na me besi ni oma ene anadwene de me bufu pa se ka wo pie ya anka no kronya me ni de besi wo fie bia na anka ye de me be kombo kyere no no so de ne ko prison wo empie nti me ka kyere ne se so wonim no wo di sika bia e ma wo ba enye mi nua ana enye wonu ni nua ana enye adamfo kwa no de komo ba bia yakopon tua ne ka enti wo sore ya wo antinkyere mu no no sore ko mi nua ba ne fie se wo de sika ko ma mi nua no se de be ya de maka no be ko mi nua no so na wo de sika no ko ye mi nua no so woni mo hwe data no kra na mi nua no kra nim se menya fun no nim se matofo mi frigara ba mi ko to fun ni bi ya mketo ni bi ono na kwaka che menua ne se menya fun osan kwotena ba bi so san kwaka se me na mafre menua no akeka nsem e de a kire no papa na ogu nani masini nyina a kire se me metimi pake ne ma figu wo bla se me na me di besi ne ma no me donya me ka me ma me wuda SDA sofo na oba mo ntembe se ma wade ye eno na se na me be kire ma kire wo se si ya onu atutu ne nam ko papa no me na me ne wo mo ne kwa asore onye SDA sofo na me ne kwa me ne wo mo ne kwa asore enso papa no na me nko mu fie me to no me timi hyedam 27 mapeka sa bebrebe nyina ye be mai se me nyum bedi adanse ne kronomfo a mu nimi bedi adanse a akabo mu se me te ya no no me nye ni pafun ana me mpeka sa me hyedam saa so wo mu se me pie bia na me kota ade ana se me kɔ madwuma ana me kɔpa adwuma bi na aye ono na so me hu se de kɔma papa ne se o me hwɛ se me ni o maye ne ma fi bebregu ho papa ne mehwɛ in fact papa me wo no ma na papa ne baaye oba na so obaaya ukunu oba kro wan ka so obaaya o fitinya na owura kitchen ho ba bia de no ma fi gu no ye basket no na oba pa na wo buru hu sei na waye oni ma fi sei misu papa
hwan na bɛka sa papa no a yesofo na ogu nanim ase no enti okasa ya sofo nso sa papa na yesofo na ye dia frɛ no kwa ni bufu pa sa de nti na wo azi ni ye mpefi na ye ono mefi sa okasa kasa ya ma mesu ya no no de ogya hokɔ enti okoye no na me pese me kyerɛ me nsɛm ana me si me ni makɔ hata abonten ana me kɔ ho me kɔ na me se da anya se bi a me pefi me to metimi si ni makɔ akɔ abonten ko bo madam fo ma ni si ni noma ade nti na nka me oba besi a me ni o begu won ma bo ankola ne ma no aye bebrebe se na mba besi na samena me di besi ni ma no minya papa ne wura ne dem yi samena because of say all pa dance say eye no kro se ni ma no mesi o ma me samena e di si ni ma o ma me di edi dware me bu mani se na me su ni su na me se ne kra me koi de me ne nkora na be di kula no eho odin na o se be ma no na me se o so wo kwa adwuma ba enso fitiana pa be pensa atam ade ba hoi enso kra me numbi owura ne de no yi mu sack e ma me tomatoes e ma me anwa na jene e na me de buy ma me mako me be no a wo buy si wo so fa no apodwe me sande esi nioma si wo de semna na wo buy da dwaye ho wudware wo mi sase ya semna no wunya no wo he na na yere se ne sade ya se wuti fie waju wunya adwuma biem enti no me kokondem enti ya abla na yenko enti me ne na yere ne tu anamon se ye kokondem sesei ye ko sister plastic chair bubu ni Robert ya papa wo bola so ne yakoton de ya me yakra ne se wona wo se fie ho nsem na wo de ko omo so ye pani ye di matem esansa na me mpese me kire mu nsem mu nti me mpese me ka o ma kire ma hu amani hu na me hu wo fie ne akonche ne tabia o de me nam eduru ba bi o ka kire wo da se nko sa fie ho bio ebra o duru se o ka kire me se me nko fie ho bio me ye emra na omo hu ne to se nsem o be ka kire ne nyina no enye no kore omo ye de hu ne to de etie ne se oba fie okoka asem kire papa na papa ne ba na omo nye hwehwemu na obeka ase bia o ka se kwadwo aya akotena na hakoka me ho asem kire kwadwo omo be hwe nse no mu no na kire se yawo na kotena ho ye den akoka ase nem so se nipa na bebu sa me se ya eye den nem so ma kire se nye se na asem de ti o na se de ti ayawo e de ma besi ha enti eye ma papa na ekọ baabi ekohu se yawo ti honom ene obi di nkomo na se yawo ma hu wa bi mprensani se kire se nye ya na enye na mum wu mo na wo ton oba no a oba na yenso ye di na tem se azi eni ba wo sori a wonte na fie na wo du kunu na wo ka ho se ye wo mu na odi asa na ye de epie enti sabre ni nyina no onka nchem se ma me nkofie ho onka nchem se ma me nkofie ho ye kwa yie me ne ma me o ka chem se o de mi ya o ne ka se o de mi ko mi kurum na me se mate so o de me be kwa fa me ko na ma ye den abre enti ye ko ayie na ifre ayie na eba me sere adwuma kwan wa adwuma mu se me fa mo cho ne ade chen ye nkwa adwuma me ma adwuma fi se me kunu se o de me ko me kurum eso o de wo ko o de me ko na mo ma me kwan ti me frɛ me wo fa na mo fa frɛ se adwuada no a ye ba ne di ye metu obia ofie nti ye mfa nche kosiada na me se mate nti ye kwa ayi ne ko ne Sunday ye ba iduru na ma girl bi ye wanchi o si nioma enti no obesi eya obesi maame ne ba sofo maame ne ba enioma ana otiam so oba ya ono so ye fro no ba ya asa o bu osie oba ya onua ba ma se besi nioma ma no enti ye na me boss of maame enti ka ne twem no me ka se sofo maame me kura no nyambo akina me nya de me ne nkura ne bedi enti maka se ne o ma fi me wono maka wo so ma wo ka kire me aka me kwa kosi said be ya de chi Tuesday menya kasi kampo e de akwa adwuma ko fa aduane aba ama nkola na di ene wosu yo se ne obenya kwan de na ya Monday no blanta na besi no ba na maka chen se ne nua ba ye den abesi ama no na me kotena ho a me sole anopa woni fie na me nya na me baba ya no to so mienu ne se jo anka me ne dai ko ye honom ne ye nya anko because of the ebedi ntimi kwa kosi nioma wo so for maame mu fie ho entu papa ba ka kire no me wie a mefa so akwa adwuma mu me kono mbisa me se o kwan na ye ko ne enya amaso nti ebi na ebe ye gobe na menya bia ba fie na sika na me de ye lolo fe akọ adwuma week ni na ena josi you me ko na papa ye obetwa mu ha bagise odi kan betwa mu first one to twa mu okono ne
me kunu de bai e betwa muduro mo anchia maka so bi ho na mkɔe okoja papa ne kwan san beduru a wo se he wo nkɔ adwuma ana mesu de me na me ka chance mekɔ no so da bekɔ adwuma wusi ye den na mesu me wie adwuma na mekɔ ai na bekɔ adwuma ɛna saa taa me wodi abesi ya sɛ wusi nneɔma na mesu me wie a mekɔ enti wodi ye kɔ ɛno de ɛyɛ me ne madwuma yefo asɛm sɛ me ye late kula e me ne madwuma yefo asɛm enti kɔ o se ufie fi a wo hu fi wasiesie awie na obetru bi fie esi nneɔma opa ajejewa no mabobɔ pa anam se bra ya mesrew kɔ aha ya abonten enkrofo kra ebu nsu wɔ ha sei nti so obi behu sɛ bibi saa enye fe nti kɔ na mesi nneɔma no wie a meba fie na asɛm bia wɔ hɔ a woni me abeka ai opa ji mebu mesabo mebu wachiwatum jimi enti data na maame ne kola mpo ani okunu no afirifie wakotena efie nanim sei omoti dede na ekoso no enti ho na maame ne sɔre be no osi oblaya wo ya ade nyina oba esi kɔ na wo kɔ a oba fie na asɛm bia wɔ hɔ a ono wa ba beka osi an firo kɔ no ho agya wasɛm waba hyɛ bɔne a wo de hyɛ ya ena egu na wale ena so maame sɛ ya na me na me ya abɛhyɛ bɔne me na me tu yafo senye nima enka yakra wo ba na mienu na mo ka ho mo ye nsia no enka wante ase amama anwo na me na me tu yafo na ne do ka che me se me ya abahye bone me da se wo de ye me ya abahye bone akọ amen koma nkọ betimi ayeden ti data na boy na me si ni nioma no ba me ne ba ba ma panyin no so de be no so yese kọ akọ wo betena ha di oba atem saa akọ oba fie na ne no wasema wo ne naka e ma blaya wo ne pem boy no e na boy ne so pem ni bi wosi yakɔ na hanye ufie ema me kɔ bi bewura ntamu na ekasakasa na okɔ ofie biwie enioma na me baafi okɔ wodi dede ko gina wakɔ tese yesi enyasam ketoa enti me ba gem na be no mama emafie na dada dede bi sɛ die na ekoso na msi dwo wo be de ekoso na de ekoso me nso bla me kasa ba ko mienu ne miensa na mesu na msi asem asie ya asem bi okɔ gina ko kasa an obechi na tum meye wei ensensense bebre na mekra mra me wie na msi na ekɔ bisi kwan sa mekuti mekɔ adwuma me hia ba bia okodi na ne nkomo ma ne mienu ɛwɔ kwam ye station ho de ba kan sa ai enebre ewi ase sɛ wo kunu a ɛwɔ sɛ okɔ na obi so diw ɛka ho na sɛ wo kunu na wo ama obi aniwa ye mu na sɛ yenim sɛ na wi ase bɛyɛ kɔdwo de wi ase bɛyɛ kɔdwo na aye ni me de minni mu hwe manka hwe na metwa mu ekɔ sɛ wo ne omu ne di nyansin metwa mu kɔ ye my sister no kwa so ade achi opem ntokɔsɛm bi ne mekon ɛwo nse kyerɛ sɛ saa nkɔmɔ no kyerɛ sɛ deɛ wokɔsii ne nneɔma no ɛnso onka sɛ bi nkyerɛ ukunu da maka waka da deɛ nti a meka ne mu nkyerɛ ne mu ni mekɔ school mu no ɛna ma ho brasie a me wo school mu nti me koduru school mu ha metru no sebe o ne ho mfa no okɔ no me kɔtu nipa bebre ho okɔ no de adwuma no hyɛ me nsa sɛ me nhwɛ akyiri ma no ejitu mu yɛ adwuma nti sɛ Monday edwade no no ne kodiri dwa na wo de ama omo de aba nti ye tofish e de kabanku eni ne kenike sika na wo de ama me sɛ ya jiwe na wo de ahwɛ akyiri ama me isi yo nti wo de sika na ma me na be me say okɔ baabi a ɔsɔre ya na wɔkɔ sɛ 1 cedi a yɛfrɛ no 1 cedi be yi bi di ato wɔ sɛ monyi sika we nto hɔ na ebi a me kɔ na mama na sɛ nkola ne school klan fo mom nkɔ no ɔnyɛ ti ɔkɔ na panyin ne frɛ sɛ mama mini sika ma frɛ da sɛ mami bi na ɔba na me sɛ dani o papa pa sɛ wodi sika be ma o papa na wo bɛkɔ obekọ obeba na wuji sika na papa we di sika be ma e bi nsi da gese mo ko e ma man san nyina pu behwe mo ansa na wo di sika na ayede ama enti me fa sika na ma enti kwa na wo frɛ sɛ ya woda man bi na me se mini sika wo me hu na ye metro sika school sika de mentimi ko fa be ye ningu ase no so fama no na me ba me de be ma oba fiada if you this kind ma fiada na anwumre na oba Saturday Sunday and I'm catching the Monday
ebe hie sika no see you ntimi ye Monday mi sole ye udi kan sole kura da opie ja me twen ya wa ama na me studies ebe ka banku no Tuesday enti Tuesday na me kwa koto fish na me jai call ye tenyu me be na me ka kire say ye be ka banku no Tuesday enti first kan ye de e ma me ono so sore ahomache bla obi me kwa adwuma enu nsia no me tena ho no nwotwe na bra tie mai banku wura koka ne banku awie ye genam me ye da nya nam e de ko na wo se me twen ama oba ye na me ka kire wa okogina na okogina wo se an wo kwa adwuma mu da ben anti metron di ne sika ebe ma wo se fa hwe achi na me o bla ya anya se bia wo kwa adwuma mu na na ase kire nipa na nji wuni a onfa sika ma se fa ye nti wo so kire sika na ye media anti meji sika na peso dis kana be ma me wo se me ni bia me de ma bla me so fiti ma ne ko bo no nkono oni okọ na me se be ko bia me di wachi sanse me timi ko die ni nguase wo animu ye nipa na di sika ye de ama me no me di na chi ya ne sister bi ena ye na otu ni butum eyi sika no wo bibia na sika na hye wo ho sister no kwa yi o kan ya wo di sika na ma me no sister na ne san wure dam yi ka sika me se me kwa me fa fo na akwa adwuma esanse aka adwuma ni sika nkwa na wo me ho sister na yi 10 cedis oba ya o ye pharmacy wo ye ho e de mam na me de foka ekwa adwuma me kwa na me ko bae nti me kwa adwuma na be fia wo one me ayaka on kasa me ho kasa ne nje mu ye me ye bodwa no ye koye me papa yi ye kwa me papa yi me am ko gi loan and I de call say me de pass me de tobo ma me ntwe mra se dia me busa wo ne se e wana asasem na me ka besi so no ba wo one too much me pese me hunu se o se ntimi kan busa wo se wakanda e de akire wo kunu se sa papa ne kura na hwew e ma wo hoto e na wo se an waka e na me mpesa wo kire me tia wa mu die nti na ma wo kan o sole a no wo to me ho kankan me ho fi kurasi ne bet se wo me di wudi manim ana se machi me fa wuni manim ana se machi na o ka me kan se wo pema me pewa me de wo fa hefa wo na tentene sa dago wo basaye ena o se nanu ya na me ka asase na ubusa me se ntina nsem wo ho me ka nanu ya obetutu tema bo table wo anim ho a me ye bodwa o sole anopa o mankura ne sika nko school so mo be ko school be do plaw no ko efie kura won tifie bie mo wakọ oni oba foforo akọwo saa oba na one na akọwo no ko han dan ma oba no me entuma me mabre akoye feeling e de ato no ofa ntuma ne se ne papa wo fa ase ebia wo ne yira wo onya ntuma ne mfa ma no onya ntuma fa ma to be fa ntuma ne ye de akoma no wo me bra ntuma ne yira ya me hu a me kobusa na chiri se no ntuma de akoma ne mpana so de akoma hwan yo ebesi ne ntuma ma hu o de sika ko han dan ma wo ba no e ma ne busa ne se yaw enti me ne oba no na se fata se o han dan e de mo se oba na se fata se me han dan man me na me kwaji sa loan 42 million e no de ko han dan ma wo ba a oba na one na wo ne sabre oba no so ne na gya se obi a wawu ani kunu owu ye 6 months e no ne tenaye ye kaka ye o ka kire me se oba no ohun ni gya me oba no so se ohun me kunu no 7 years ne says that means say no one ne te ho no ne kunu ne ti ase no na be me ne te ho because 7 years na wukunu wu 6 months de e de na kire say wukunu ti ase na nya wo mpana ne be ma no bla otimi so ma nyina wo manim na papa na se obeto say otutu table no na me koso no man se bla ya entutu table no se wo man kro ne school ska nko school oba be say roman school adwuma ameye pay send ye de mame bla 5 memo pay wo afidie so eno na me sori ano pa me nkola ne bi ko school enti me yese sade me pebosia na my Sunday special me bodwa na me ye ne Sunday sa na weekday me ko adwuma me ko na nkola ne didi aduane ye beka no na masesa e de abre me ma amomodi wona na mo didi da eno o ka de na ma won so beka papa no o tutu table na me ka chense bla entutu table no sa adwuma na me pese me ye no ma me nye sa adwuma no Sundays na se me ye adwuma no Sundays a menya bi amankora na ko school week no fi say boso me nso ne ye ntua a wo ka obeda ma wo masika ye den akọ school ena osin an table no wodia no mo ba be che fie no kola no aha no mo ye de kan ho na me se fie no ho na be che ya aha na mo ya mfa nka ho still na no de pin ba etutu table no na me so ni mu say
blaya ujade wo ye no na nua table no kra obobo no wo gi mi sika so de koto kantan abeje ho kantan no wantimi nkrofo de piece na wo sesa de ba into table no ntutu wo se an o honfo wate wani a chia krosi ni beti se wo mpona no kra no wo bu no na me se me mpra no wo mpra ne sofo no wo bu no na me se ye se me mpra ne sofo da bia wo ku mani ma so mantam se me mpra ne sofo na me ye krosi ni a ene sofo no yi no adwuma ye chen esan se sofo timi bo na yira kohoma ebo me ne me man nsia akohoma de ya ne sofo ya de chen ho na ma me de kan asase ne de chen enti wo de kan in contest say tobo menya ha onte de mi busa de na o kire say eye adwuma mu ana enam so woni wuhia na adwuma mu asem na me de kan meba mesan ba wo so afa de mi busa o sisi ye enware no be men sisi ya mogyae ana mote ho onfa me koma abusuanti yete ho onyenyae ena utumi pie bia na wotwe wabra no onim ba bia woda enye no kreda me pie nkom he na me ko me wo he na eko ono ne pie a o mafie okay afa Helena ma me hwa de bi oda so pe okunu kwa wode me afa so ntidie mpeni bi obi a o mpeni bi na ena oni ni nyaaye nso on family koma abusuanti meni ni nyaaye Helena papa oda so pe okunu mempem Otec 1029FM. meba nyawo tre mesan ba oso why adofo de yete huni na emensia eni awareguo awadiem enye nipa krope ene wade sebe se nipa kro ne wade a enka wutie nipa no asem a ka beka se ho ahudwan he wo kire wo ho dodo adai na aware ba ko a wo koye nanso enye nipa krope ne wade awadiem nsem men nyina bonten ka se sane eja tabane ne yire namui sane eja kwa me ne yire namui akwasi abruwa sane woni ni kunu rei a efe dodo memfa obi die ntwa wo de mpoa unnim de hyedem ensem wa awadiem die wonim na wonwade bi die wonim nsem we wa awadiem nanso se wanhweye na basabasayɛ ebam na wanyina hunu kwane abefa so agina wade no a ehwe abo so ayese ukura kusua agye afiri won sembra wugina abo so epaye a eden se obesesa nanso sempanini bamu a eyeye de akwa yi mahunu enkwa ketua bi wo baabi a ye behwe ahwe se yegina so a ebeye ya oda so pe okuru osi da bi mi mpeni bio waja aware osi da bi mi nya aware onfa me nkoma mabusu enti e kan bi kire badwemba good adom wo wiem ye behwe enka ne ho ye nananom na wonum nim de enti ya no onmo kasa aware ne kwa awa aware ya kwantuo ne kwa awa enti se oye oba mekai ge ya auto fridge ma ye de che prison boy ye tenen ka che maame ya na no US maame ya oso ono da wo ware ye no e na ne maame de ono ne dan a wo fie ho ma han enye bibi entia eye bibi oba fie a unya ba bia a wo ba beda awade mu nsam eye bebre nanso bibi abe kama kwadwo ene wo oye kwadwo wo ofa asare eni kuma bacho ni kuma point of correction oni kuma enipa miensa ben na moko odi job okay se wa correct enti wo asare eni job makotena asemi soda mako efie hoda omonsem tena de ya tena so beburu 10 okay
me pese me hu de ye ko ho okay meba wo mi musa wa no asem tobo say na ye ane ne da bi na mebusa wo nkyire mu because the matie ne say wo asare na Job makotena se aye nhyehyeye agu aware yi mo aye nhyehyeye a kire ba mai se mane nko obai ne dem mo aye nhyehyeye se mpo ne ma obefre woni a onyina baabi emfre ne ma kire se mo si ne hokora kwan ewo obai ho nanso sebe sa awade gu a oba ne bema entemo nsei ni se ntine se ebia omoma ni benyini ebi ko ware eye maame ne papa ne behia enti meba wo ho na wa kire memu se de bema ibe ka kire ye no se saa na mokokoyo ya wate enti boaboa wo nsama no wotrim arafo ne ade hye yankai ne yansha ne nso se wie nkomo a ye die nyina no Volta Drill Limited etayechi ne yasi nsuo emankwa eye nokre uye nipa otiasie yi eya anum nsuo na enya nsuo ni nsuo ni nsupa enti memfa nkwa nkyenfo emo onu ma metu nsuo bi amfa mawo ekuro yi mu Ghana mayi mu oni ayeji wonu mu die se ben sutuo ho a eye Volta Drill Limited se wode wo to Volta Drill Limited so a ubenya nsupapa wo fie ho enti se wo pensuo e wo fie ho a wonu mu ebetumi atu papa na mawo eye Volta Drill fo wadwuma mu ho eye wone a se nsuo adwuma na wo yo na apese wunya mo customers a omo na betumi atu nsuo a ede ama wo nso wanya mo customers wonhwe die enti America ni sei ni se onu mu wanimdifu atu nsuo no ena onu mu wo mfidi a yedi tu nsuo no enti wo ho ya abuom wo ya anwem sene wo hotie bia no Volta Drill for be bone sebe obedwa abuodi mu akwa asase na yase na watwe nsu kroje no e di amawo obakumase ahodwo da abane a wo main office ne wa ha ukosunyan tachima ne doma nyina wo wonkrabata oba Asante mampon ha o wonkrabata ho uko mampon kofiase jamase eho nyina wonkrabata adwira eni secheduma se nyina no Volta Drill wo ho na wo hwe ye hia ye wono number baabi a wo pese wo ntu nsuo ma wo no obetu ama ho ato won number ne ye 0244 299520 0244 299520 and 0266 43 2210 unya fresh ahoma we ya Volta Drill Limited for yenie ya no be kasawate dia wonti asie bia ne be chirichiri mu nso dia ma wate unim se Dr. Dawood ono ne panyinipa wa Dawood eba hospital ano yes unim se sa papa yi ono ana eye Dawood 360 capsules any Dawood ointment yes ono ena wiei papa ne ton sa frɛw se woni pada sani ayade enti woni ahoto yade ama waka kansamfo apia firi wado se mewu kura mingu debi eyensamfo men kasa asem we bi da wate ochina nyem unim de achina de nam wate enti Dawood Herbal Hospital say sa yade no abekɔ so abu no ako enkro no wo de fabra ne nkyɛn ɔwɔ agye so krapa faka ye kwagye so ka se obesi wo krapa Metro FM junction se yesi wo ha taxi rank wo ho busa sa wo kɔ Dr. Dawood hodo wo ba from junction ni sutina so ye hodo wo mfaka eye be sima ba ko pebi nante 1 minute walk na wonam ko tare nso so no aduru ho ana wodi esi wo Metro junction ne so a umpese obebusa fakwa ne so bracelet obeba beto warehouse kese ni etwa nchense wo ho ni opposite pepepe eye Dawood na bro sign no fobra na papa de mfadrum kan se wo ye obi asikyire yade hawo a sa yade we ye yade bone wo ye obi emojabro so hawo a silent killer wukuntentem wo ye obi asro konwodwe ana hepatitis B enamu yade tetew ana ulcer prostate mu hawo na wanya Dawood Herbal Hospital ene bia yes se tutu ana modeba wo de ye fa abroad sasa broni ahututuo ana sebe wonso de no waye mre wompem o pa wo ana wo be ma na wu ana emunya den wunya babidru Dr. Dawood enkwa bebem ebegina kirein
amwatumi abɔ adwuma ne numbers ɛyɛ 0244 886437 ɛna 020 168 1717 wanyanya ne number yi ɛmfa nya akwadwuro na yenyina na yɛbɛbɔ adem na nyame yɛ adom akwasiada ɛnra prediction a meyɛɛyɛ na ebom saa no na amanfo afili England ne Argentina de no wɔn mo ba best start no ɛna am ka kyerɛ papa soja sɛ match we ya nkɔfo yi bɛbɔ yi ɛyɛ 3 goals ne wom na 3 goals ne nso England de wom baako Argentina fo de wom mienu o say daddy be England fo no obobabo ɛna am sɛ daddy 3 goals no maka kyerɛ wo afe ye de da ho ye hwɛ kai na England de atum pai was ya some guy o ma Argentina free na am sɛ tobo maka kyerɛ sɛ 3 goals ɛda wa ade edi mu enti so mo na nyi mo 1 na enya de sɛ 2 no ɛbɛkɔ ama England da sɛ ba wo hwɛ sɛ de bɔ ne kɔ no a England fo ne bɔ Argentina o me sɛ wo de tobo ne ye hwɛ na Argentina pai na me so akawa yo monsan hwɛ ye hwɛ pai no am the second one na ka me si go bi e mabio e de sa na ye de point oti hodi o say badadi you who are you and I'm say I am who I am sa nam tie enti nyankopon ya adoma kwasiada Otec 1029Fm and St Joseph Catholic Church Youth emabunu no ya kan bom ya ye the FIFA World Cup final live dana ye bo final no say ye kwasiada na ye bebo 4 for ne 3rd no memene da na ya bo final na ankasa kwasiada good enti anu nti Otec 1029Fm ye ne St Joseph Catholic Church Youth emabunu no ene ya kan bom ene ye this our biggest match we in the world football ye de bremo mo show enkabo mu we ene ye gina so atonsa e de afred the general public say nyankopon ya adomo a 2026 FIFA World Cup finals ye ba so kwasiada 19th July ye the giant screen kese ene ye be mount e wo St Joseph Catholic Church premises a e wo tano so kumase heya tano so heya enti ye tonsa freedom adofo a mo wo yi mankranso nyina mo faka free hoba bebie abuakwa mo amu free abuakwa chiri nso mo nyina mo amu sofo line ne ntweado saa ba befa bantema ha befa junction ba nyina mo nyina mo mrata no so na ye monem activities no by 5 p.m. na ya start ni ye engagement pre-match discussion what you say expert analysis no predictions any entertainment ahodo nyina no ebi bekoso akusi say game na ankasa be chase ebeye unforgettable football experience Otec pie kwasiada beka ye ho na ye nyina ye mpie ebeye de forward of bra forward Emma Perry J's fashion ena mahu so wo kunsu nyambo akwasiada hia mo ta no so why kunsu ne ta no so de kwa anwa na ye behwe bo ni bi wo ho bo kra wo nkwa wo hwe enye de enti an ogoro mensa osi nyame ne yemboafo me ko kan aware asem bi na oba no ni nua bema na wagiegina mu enti sane na ekono na ye den ena me frɛ bema ne ka kire ne se bema yi nya ho abotre ewom se ye onua ba de nanso se wanhwe yie na wugina mu a gigina mu a ma wade we gu a ekina bi obeti udin wo kwan foforo bi so a wo mpe still na de na no ayehye we de to ha na we de ato ntimi hu se pressure wo mu ene amom ye man ye ho na awotwe mienu sum ye ma adwen ne ye nkoda nwene ho onim yakoda o se ye twen na awotwe mienu nse beduru exactly 1 week 3 days pepepe ena oba ni nua ne frɛ bra me say yes say wo kan mi nua no e de akodi nkomo se dabre me ware no honhum ana am se sodwe eduru ha wa wo bete wo bobole bobo nti sensem bi sei ba ho ehia ne eden
ɛna sabe me nso ye nua nso a mentena hɔ nhwɛ sɛ me nua ba nso nkɔ ayakayaka de atete mu mebusa bɛɛma no sabe oba de oni ni behia nna ade ya no no na wa anwono no a oba ye sanka ye gono no se ka se ye gunu bibi wonte ase a ma memfa nka anya example mfa nkyerɛw se won se ye sensena nka na etwa no ma wa eden enti wo gunu no kyerɛ se wumie mianka no amana ye mre basa umia ya na nsuo ni ichigu anum wate ase saa na ye oba na ye mfiti prekope na ye nka se yo huye na mentibini debi ye nya ne saa eno na krachi bi Daniel Boateng said, Nana Krobea, I'm beginning to think, say, you like the thing power. Yes, the thing which mine don't like. Bema ben empe, jataba umpe. The thing which mine don't like. Now, you guys say, Yangopo, waboba be ase be ye day. Which man don't like? Every man like. Every man like. Bomo guachi. Okwa say Nana Krobea. Many Jehopa, Matthew Bru, Equa, Dacia Bru, why are there? Which man don't like? Bema be happy. Bema, Chiso, Obemu, Bema be happy. What you say? Intiminstru. Dr. Hepa Plus. Dr. Hepa Plus. Nana. Memoahamu akwaba. Yeah, Nana. And then so ye yawada. Yes. And then ye dapa. Yes. And then ye Hepa Plus da. Enti say ye shiase ya. Na ye pibi. Na ya nom na ya peye kwadu ene atadwe de ato akire ena wie miwura to yengidim nana me da ase da kronkron pa na Nyankopon nam o program no dwumadie yi so ama nipa dodo na nya dansedie nso Hepa Plus no pani ene nti se obi tie Otec FM a ene nso ye da soronko a ye ma se nipa na akwanya se baabi a ye ton aduro bia no nana enu ne bo enye den ukra 60 Ghana cedis a obetumenya Hepa Plus pavi ena plasmos na ya samu akonya se ni nsuo na opeu se ne topaye na opeu ye betumi ama wonsa kan bi at 60 Ghana cedis enti enu ne ho so nye den se wakoba bi obi se na ansan kra no Hepa Plus ho ayden obua ho nye den baabia with 60 Ghana cedis ubenya miensa no na ebia utie programming oton aduro ni bi unya ye pa nka wonso beton no 60 cedis miensa nanso ba bia ukoto no amana ya odin ama akwa se odi otirim na ye den ama onema bo so akoye den na ene programming so me ma saa de oton aduro no akwanya good se bebia o forward aduro na ne bo edin a frame number yi se empo esese mi ankasa me supply wo na ebua ma usu tumi tono 60 cedis ana impo less than data nana wa dream pentimi so mebua wo sa akwan so very good ebia na bebia wo fa no ene ye issue no se me direct wo kire wo bebia be kwa kofa no ana se yire so na me ana ese me supply wa na me mpai bo ne me bota nyina ne se Ghana ni bia benya edru papa se Hepa Plus pavi plasmos anom wa bra on fasika kese bia obi mfa nkwa yegere boa ne so na with just 60 Ghana cedis no obenya ne Hepa Plus ne pavi ena ne plasmos enu ne ho nye den na me de me personal line no ma okay frɛ na yeni nkomo mfa Hepa Plus no pa ne ho me numbers is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 nana obi wo ha na owa amanone ope aduro ni bi ena anom okay ebetumi di biako powerful yes 0542 807 807
907 0542 807 907 kai say nuro no eye Hepa Plus Pavi and Plasmos ye no bom enti enkoto baako enya baako adanse ne ba na eba na nanse enuanom ehye fasting nase no na omu enum Hepa Plus ne pa if say ahomache no ano na wadi kanom ne Hepa Plus Pavi Plasmos o breaki ya no anom ne Hepa Plus Pavi Plasmos ma during the day no ala eye sunsumu inhira niema de ma no na honamu ayaresa ne ahoden no onam Hepa Plus Pavi Plasmos so e de ebua muslimin fo enti wo ye muslimin ni ebia wonya krante say ahomache ye nom Hepa Plus Pavi Plasmos ne breaki e dia breaki a ene memo akunya sabri abetumi akọ bi na enwumre no ewia akoto no u breaki o fast na wanom Hepa Plus Pavi Plasmos ahomache na wanom e di ahyase and ubehu difference no sound yare u nya hoden so e di ayo fasting no adanse dodo no anana eba woni ana awo ho asem sebe ayedin but ne well being ni gina yi enti ne padua na boa no e me neyi onu ankasa so atumi afa nyinsen a obi mokra wo afom hone omba na obi se odware wi na ankakane no otiti ne ho pa but ne well being ni gina yi no why free obi nso sabi na ne mu ayedru abro so se doc first time ye ware ye 16 years ni wedding time no na me kunu lift me up if he say ye ware wi ye 16 years mu ni on lifting just last week any pagya and sa for the body say na ni je pa emu aye de to for the buchi aso na bent offering no ekoyi erisie ne ko straight yes o say na de nti ani kunu ntumi nya sa ade ni nyina ne say sebe ni mo ayedu abro so enti be ma no kra no ontumi enya say be ma no nye romantic o oni sa ahode na obekwa akoye no o sha se o yire ne ho anom Hepa Plus Pavi Plasmos ni padua na gina yi srade ni say tena ni padua nim na ben ni enti amani weight ne so no abafom kama ni kunu just last week ni kunu tumi a left no say ni je bi e be share mu no eno no me hu say mba no per say pagya omu du ba bi omu nyaaya ankie pagya omu but man bi mu nso sabi omu mu yedu into your be man na sabi nyankopon ankasa ankyerɛ no what say Hepa Plus doctor say em pagya for the body no ento for the buchi aso nti wo kɔtrai a obeteke o teka wo sisi achi a wheelchair mu na akɔtena asemasi enti sabi obema se oyiri mu ye dubro so a o de hyase mane nom ne Hepa Plus Pavi Plasmos ni padua na nkasa naturally ebenya hoden na sebe se ni mu na ye du abro so ana bibi mpo na enkoye enti ama niema ensisi ne ho so a benefit ni bebre woman ba consider dog na okase yemfa atadwe ne ntu akira na mu se bia sebe o de o cancer ma na o se first time onom Hepa Plus sisa atadwe we ye no hu se sa na se obi yo ba nyame ahira no otibibiase and for the first time what ase de enti emua bi yafunu bom na so mo pra aduane die ho se mene mu twi ade na se kan na untumi ntweni minim apisie kura na mene minim a onte hwe ba se say de odidi na nsuo mpo nsi ho a asemasi because it twi o say yes say no sabi wa yekuma kama wow enti ote ote owanya na tinka and sebe ya primpo ni ahyen kwan hia mu misra wo yo ba enkofa chemical say me pese twi me mene mu nti me de niam bi ko na my tight ebe hawo wa hwe ye just twa mene ebe hawo e Hepa Plus Pavi Plasmos wo ni padua na nkasa nya hoden a de wo suro se infections nti o no mu nro bi sabe o wo mpane bi ana wo de chemicals bi ko ho knowing very well say the any you adwuma cancers bi ni ade twan wo kwam say wan sakira wadwen a wan hwe yi a o mpe de wo ye no eninti na Hepa Plus no pan ye kan for say fan say wo nyare sure o no manipadua ni mom enya na hoden say nipadua ni nya hoden a overcome infections eno ho adanse bebre woni ana nsuo bi sabe egugu won woni ana sabe omo abie abro so a eninti no sabe minimutwie kura no onima de pro because oni atinka
sɛbe wɔne ana nneɛma bi ani sɛ fifiri wɔn ho ɛba no ɛba na ɔmoanya hepa plus pavi plasmos ɛnɛ nipadua na cleanse ne ho ama nneɛma ayɛ kama adanse dodo na wɔ hɔ sure ɔnso yɛ ɔbɛma sɛbe wɔsa mede me personal line ɛma wo fama me a die no ɛho hia ɔbɛma bia ne kwadudie yɛ no de bia wani gie mu and ɔte ase die nti a yɛ nananom ɛma yɛn kwadu so ɔbɛma bia yɛakyɛ no kwadu enti sɛ wo kwadudie nya ɛne na woahwɛ yɛ no ɔkra bi firi Russia Russia duro ɛna wo baba no manya nim guase ya nkɔnom China duro nkɔnom so call mɛmɛ duro wo de manipadua no mo wakoma obrɛboɔ o prostate no o kidneys mani nyinaa anya dwuma yie sɛ ɛyɛ dwuma yie a ɛso mfasoɔ ne bi ne wo sexual function sure uye ni free wa bra we here external support and uhunu die nti a sɛbe kwadudie so ɛho hia no mo hepa plus pavi plasmos fa kwadunum pɛ eto akiri obi o doubt de yeye wa hayi o we o ton na duro ntina na Krobea de obesuso so ama no da bi o oye obema opeso hu se de ye ken aye no kra koto hepa plus pavi ena plasmos ye woni nsuo ene ye woni to paye wo de wo betumi anom no koto onum bia na apekwadunum fatu akiri na ye nhwa de se de ken etesa na dodo na ye nkunimdifo abrante bi frame of phone so say dog last meeting say wo ka say kwadu enya mresa batman ti sa asem na o kan so de kwadu tu akiri no we hunu hwe o ye na dwuma normal na okodru fi a ye serve no plate so no o dia wie kura we hu no science o pebi we di ampa so ye serve no 3 plates what ya say di 1 plate successful crowd hey botumi adidi mprensa ebuma mpata kodoɔ no nana ɔse obuma wie request 3 what ya say na ho den no ɛda so ho what ya say sada we are natural my number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 mesre se ebia na otu ase na twetwen o menses na for some time emma ebia sebe uti na ya na edwa obi kura kasa na dedi akiri nti no koyie obi nso ha ne ha nyina se mpompo ebo ne na foforo ba ensa na ate agu obi ho ye ne basa but wanu madura enko obi da ose duro so diabetes akomayare duro so odro na odaso no yenka so de jai na emom sase ma nipadua ni nya hoden ni yenhwa ade hepa plus pavi plasmos de ono so bizase na menyare de nti na sese menom hepa plus dudo na dudo so de onipa bia hia sanka no pane anwumre bia no ebi befa nipadua ni oda achiasem ene yeka na yeka ne se ya obi nti ase obeka se ye ton aduro nti yeka manakoye se esese abribi onom ne hepa plus pavi plasmos se wo yare na abete de yeka nti nzimanfo obebia omta ebu na odi betwi mu a o se wanso anu tuntum we so a obeso anu fufuo so nti se ye ka ne sei na wo nti ase e wo na herbalfo ye duane ye di ase ye nso aye nom enema ekoye mu ne de atwa ho ahie nyina ate yapomuden so adan na omboa wo immune system no na eno so enkontokwa ne bi mu a last time woman bi na ne sugar levels was ra odi adanse sisi no within normal say osori anopa na oni di fasting blood sugar levels no normal this time na obi say dey na what hepa plus pavi plasmos mu a obi a wa yare be 6 years na etumi restore ni sa na enya bibi soronko bia na edro ne ye edro ne ko target we sikire no na emom ehwe se nipadua no
ɛbɛyɛ n'adwuma yie. Sure. It not only says say the sugar levels na you okay. Na pomodin mom ɛgyina yie. Sure. Me numbers you betumi afrɛ me. Fama Sɛ wo yare o, sɛ wo nyare o. Fa yɛ odudu. Yeah. Ma wo mane nso nom bi. Yeah. Na busuafo nom bi. Good. 0542 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 059 13 67 898 059 13 67 898 Say owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 Helper Plus Pavi and Plasmus Monica sa doctor Medasi apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Etimi manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abba no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plasmox. And Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode bebe sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 360 capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawood 360 capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene wo de bibia so free se require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops dodo na mu hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA aje adwadie nkratoyi yi atum owura bra da bia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa akodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heye bi koko sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Likes my food.
obi benya wo a na firi yade ena apomuden so yensre nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de napos aye mre future life smart food bebo afei de aye abusua nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food di abani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba omayimu enkran woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, yada must say, yakoya. Yasan Bebio, aha ya 102.9, aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi Jumedi no wasugusu awutie, enewie, oh, eye. Enkoma ye boy, abedwafo bebem, ansana no. Yebehunu de esese yejo ene de esese eko but Vondak beauty shop for enso ewu Kumasi Krobea ye mu se wo ba KJT Dubai oben KJT police station no pe ene wa wutie me ope Vondak beauty shop a omo shop number no eye G1595 na heya mi bodi we ye saloon owner ana we ye barber we ye hairdresser na wo pem wakade nioma amode ye madwuma ibi na mato a de ye papa no eye Vondak beauty shop na abenya bi ahai so ba nioma ne ye very quality yene an ye kofa ba enti atufuo betu ekokoton nso a wo pe ne nkronko nso betumi aba no aba abeto ebo ne nso da form se wo pe hair dryer say ye war ana standing one ubenya bi wa ha say wo per saloon trollers o per sink o per relaxers bit say mega growth shea butter olive oil ubenya bi wa ha o per plus nail accessories any UV lamps ubenya bi wa ha acrylic ponders any liquids ahodo no Vondak beauty shop ena ema obi uhia nkyeremu bia na wa fresh 059 892 6246 afi 0247 133 203 first ahoma we say ya won Vondak beauty shop for den kasa dia wonti ase ne no no mbekire mu nso dia mawo na St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic yansu yenie adofo ye nhwehwemu mapa ye de aduro manipa ye san miemie nipa nsem ene ne nam e de san yade onim se nipa akwa ahodo e wo ye nipa duane mu no aho wo behunu sa akwa yi wo ye nsem yentini e wo nipa duane mu ba bewie e wo ye nam enti se yade bia kyewo so wanum nura na yade ne nkwa bra na yemfa Acupressure therapy no yemfa nyawo ho adwuma so oba St. Louisa ha aside ebibidura yede be mawo amwanyi ahoto no ye use sa Acupressure therapy no enso de ye nipadua ne ho adwuma ene hwan na stroke nti oni ahoto hwan na ne de ye prostate enlargement hwan na ne de ye high and low blood pressure hwan na ne de ne ye yaw wusisi ojo ho enye wo ye be ma na wo ba wa ye mrempam awo ho ye de de amawo ni nyina wonsa na ona atumi ye otititi na onipadua mu ya wo ya wo ba St. Louisa and Acupressure Clinic we wie kire se wuyi aduro no na wuyi Acupressure therapy den so kra to nkyane a ye water therapy ye ensuo ye de ye onipadua de ho adwuma ye acacia wood therapy se adua no a Noah apen so wode ye ehyen
se nipa enso yiri mfa ye acacia wood no ye de se wood no ye nipadua ne ho adwuma ye olive application na ye deep tissue massage se be ye nipadua ne benya hoto umpe we na apede ye enti yade adane kwankro da so no Fabra St. Louisa Herbal na Pressure Clinic ye wo Kumasi ye Otec Maxima ma wonu munsi wo Maxima Goyal filling station miedu na ebo ho no ye si wanimu ekwan ye da animu na ba be pie affordable house no fasa akwan ne so wo de sane abra fom wo be ba betu fie bi a Ghana flag sim sa fie no ehwa ne St. Louisa Herbal ana wo yayira je namba efre yen baby a wadru bi eba befo akwa na de wonti ase no ye nkyire mu mawo eye 053 702 9464 053 702 9464 and 0546 24 2343 first number we only St. Louisa for bekasa sisi ya dia wonti ase no eye yenia ye bechirichiri mu nso dia mawo and the grow fine herbal tonic no e wodwa so oba oye adwuma den eja ho adwuma wa wo ye wiaso adwuma bema wo bre enti wadaroma eya ahwe onipadua ne ye no wangu enti na da bia mitufo se eya nonom grow fine herbal tonic edroi eye kama wa wanumu ato a ene wuntumi ne die onipadua ne mu aye otitriti wonane wonsa wuni awoto edura anadwo a wuntumi na osore nso ana waye mre hwehwe grow fine herbal tonic ekira kwan edro we natural cocoa ne de ye enti carry all the necessary vitamins ebua onipadua no mani gina brane grow fine herbal tonic yede ne ointment nso aba na wo ye oba sebe na wonsa buomu problem no grow fine wate tonic no ebeboa wo na yi problem wo wonsa buomu nyina no afiri ho ama wo ne ointment ne nso usisi yade wo kotodwe wachiri bremo wapo ne wapo so ya wo je ho anye no wunya ointment ne bia me mfa ntwetwe ya wo ni nyina beko otokwa wo beda te se danka baby eto no bi akwa abenya grow fine no bi o te se ka ne na mu pa grow fine yo dende gina no na to be ebeboa wo ya number ye 0244 59 6532 0244 59 6532 first number we ya ne won kasa nkyere nsemu emfama wo eja kwajo o kyerɛ sɛ matna asɛmei so empredodoɔ ɛde etwato a mokɔ yɛ krachi kyerɛ sɛ ɛyɛ awadeguo ho asɛm ɔbaa ne sɛ ontumi nware bio ɔkan wɔ monim ɛma mo yɛ emra hyehyɛ ma no sɛ ɛma ne nkɔ ɔbaa yi dɛm ɛma ne mfrɛ nkwadaa kora nkɔ dɛm hɔ so ɔkɔfrɛ onyina bɔnten mfrɛ ne ma na ɔnhwɛ ne ma enti wɔ saa kwan ne so no modehie ya confirm wo mo abusua nanim ama mo nso ma yesa amra na ma no otene baabi ade mo beye sa amra no mo report back ama mo wofa na enti na mo wofa enso efre papa ya da de o ka kire ye enti na ma me busa wo sa no makoye bibi sa na de na mokoye ye nda wase me pa cho me wofa no onye abusua panyini wo ho ba won ne di me ma me achi na asem bia ba ye ho a on na ya na ye frɛ no ma oba na obeka bi agise ayi ana bia ayefuro bi na abusua ni nyina aba na de ho ne sɛ saa me wo fa no onsomai me wo fa ba ko ha on na de me ba ha ansa na me de me sisters mo so eba me besua adwuma won ho ye baaye no me ma me wui ene ye koe nti ye koe na me sister me ka se masefo no ebe ba beja me nti me ma me sister ye aduane to ye aduane no omo ama ena ye ka no se ojeji ye aduane wo brekum ojeji ne ma wo brekum ti se okotena ho a sa mere so na wona me ma me wo brekum ombe ha na me se sa dia omra na me ye adwuma no so enye bi se be ya ebetuatua sa aka na ye den afiri ho ina obetena me nkyɛn nti me ohunu be man me hu ye no na wonyem nti me de wonyem no man ka hwe ba me fiewura na me ne te no wono me nkora no pase me yere ebeba fi ho ba bia na me te no
nti wonyem ye na mka che nse papa ne se wonyema yemfa ntena fi ha ena ono koye ende be ma na kope ba bi ma omtana ntokwa aba by way na o kan the last one ya mu bisami me wofa na mesu adwuma wo ho no wo ha ona mfa nse ye de na to ya no e wo ha ena o frem say we soa afre ne say ya ni kunu no omo ko omo de na mabonten de omo kire no enye fe nti yemra ni enka asem no na yencha japa because ohunu bi pen wan hwe adaachi no bi di bibia kobo obi akuno na akoya asem ena me wofa no efre me ofa asare ofre me ti samre na ninua na woka no jobu no so aba me na manya adwuma me ya mafre na mana aba no so abesoma ye no so ka ho ne yekoye nti yekoye no ye ka ase ne ibisa be ma so wonwale ene ibisa oba na oba no se de all community no ono so nwale ena we ne bla no mienu e ka ho bi ena ka ase saade a ene omoja pade no efie ne na be ma no ko ka ase dan no oma oba ne baako na de aka no ne nkora no edea na oba ne se dan no abre ho panti wine no onye na kuye dededede nti ma me wo fa na ono oda ya no no ya yi no o ka obi ati ni bufu sore ekoi na ka me wo fa ketwa no de ye nyina e sore e be gina obi ko ya no eduru ba bi no kasa ma na no tia we ne so ano nti me hwe ma we ni bunkuto jo ne so ano nim ye dan e pa ne chew ena me ka kire we ni se o se oba no wo de ompra ba ho ama we na ka kire wo se wo de ompra no ba ho bi ma muja begu because of wo hwe nkora no na oba no so se udware a odware na se wo ho a wotim be wura dam wo wurudu ompesa ndi se de be ya e de asundwie be ba no nti wo sore a enkoda mu ho wo so ya no so so hu se ode oba because won wale hu se ode oba foforo bia aba ho a enko ho until se be ka asem na ye den awie na me ka asa na ye de ye sore koy nti obi a kogu awobi ko obi ansoma me na obi ansoma ye se ye nkogu awade sa asem ne ye ko kan ye nti awade ndie mo ma ankosem ko ya ankose ye kogu no kamo ko se mo ko kan na amaka ene ntokwasi ye na me ofa na bufu ye no on de kwa do sore koy because asen we ka ho a ya tra na be abohi a pain we friend na jakra se wate ni din da sa man na atra asem so kra mprenu aka ama ya ma we na kobokokoko last one kra omo ye no wo ko abusua no wo se wo koye ne ho ade waboa ho a wo kokoko duru ho no omo ka kire wo se oboto ma me nto papa nto ma ni tu be duru ha wale ra amaso so nti ho abufo hye me wo fa no emu nti na o te sa asem na ono o ka kire we se ne ho gusu ogu nkra obi sa no nti enye se nti se mo de mo ka kire be me se ma ni wura oba ne me wo na o kan me na me ka se wo se oba na se wo de wo mpana e ba ho wo nti so no hu se wo de wo mpana na e ba ho a muja begu wo na wo se o meda ho na o ya na ka se o ye ko otimi bo wura dam wo se o frɛ bema wo na che se still ntokwan be san e den aba na me minimum na me kasa me kra na ya so minimum na me ka se saade a enkodam ho ya so hu se o de ne mpana na e ba men ka hwe enko ho e ma ne nkofa asem bi anye den kwadwe tobo sebe unsa oye bema bema etwe oba ne ho oba no etwe bema ne ho obai eye onua ba enamoso ene oba asante man yi mu o hwede akuya ugidi se ensa dindi bi som siesie ewo wodom ntemo a ebe yeye eye wadwe nkyere keke da memimum eye keke de nka metimi a anka yebetimi anya nipa ama omo asiesie ama bibia asia nka me pene se because nkuransia anya easy ena awareja ne ba sede nkurasi esova no ebre no mahubi eye ogidi enye wonkwa sa asem wei Yesu Kristo ene ka bi
de kyerɛ ɛbi de muano miano wa ma sister class muano na enti abedwafo momfa madwae moma kwadwo baabi ntina na menka hwe bio nyabotre tobo why tobola oh tobola kwabrane wada mebru utumi di we ratem eye ane dabi utumi to obayi ho sebe etumi to no kokoamu pinyina papa wiase ne kure ba akopɛ aso mo kasa na metu din wiase ne kure ba akopɛ 77 me more dam me nyimi me kwase ase me bitemi didi watem me ba ya jimifo abo akwase se me nyibi da wiase ne kure ba akopɛ medwuma na me ye medwuma na obusan so me carpenter adwuma na me no nim sire mu nsem sitie me koba de me nyibi wote ase me hwɛ nkwada first order me yi wasam no pa o kasima we sana na me kwam eye me kra ye wo me mu enkra ne ko school no week me twa 500 Ghana cedis ko school no boso me 2000 be kanya ko poso no kra men twene nkwa akidi kura mpo no na nsie ni ko prai be 1 month ni akidi ni me picture me phone yi so ye kyekere me uhunu me obo station na ne return te ho enkasa nya no kra o hwenkwada no me hwenkwada no papa me hwe enkran all right me baba ya no kompo wie na anu ye mpo no me na me dis office school ba na makofa na firi be kwai ezi de skele school adna ba fie wonim sika metua ma akora no enanu ya wo ka se wo kwaji sika ayi honum so fama me honum wo be kan wo be zanya yakopon makanyam so ne kora me ko krobi so fa na mampofo adujan ko na me ko ye adwuma me ko wo so wo fu asen me ma ko ye agye wo kwaji sika wona ate won so me boa me sa sendi sika ma mu e ma wo je se mu twop manini me ba last day kompona kam se wo gi sika wo ko pam akora na tale na me tua me kan se aka 1.9 sen me sika mai se sika me kas wo di me cham sika ka da me 100 man kram saka na 200 me 100 man kram so mo nyinku school enti gimu 50 nen ka sika mu 50 am fan to me ko ye adwum me se ne 100 na akara ma wo di so di mechi oba ya na me gi se sika no han wo de ma wo du be gya ka se me hwen kora na ko me hu do be se me ka wiase die aba na aba metmi ayi metma mo ko school mo ko investigation me ben kran ko school ko school enjoy me ko me catch mo plan say day bia no ayi term no mintimi ntua ayi na school fees no timi twa ni day na mo day no mo ko a e bia 200 a na ayi 100 am do muska mo na achi no bia wo yaji ne de tim krafo ni bem ko school 100 na me de mo me catch o say bia ne de minister wo si me ni bi wo gya ho akọ wo diska mo bodu so ye mo ju sika minin se me man wo enhame de mitimeye obi a mintimi nhwe nkora no ukoso aka beto ho no na wudwane ye no wudwane sa aka mu no so obegye ze yankopon makanyam so ne kora wiase ne kora ne yeka woni atama am ne ba ho na me wadwuma na me ye adwuma wo yi flewa bi wosi otumfo ho no aso ne nkwanta ho na me ye adwuma ana wona atama bo na so waji busie bi wo New York me mo ska mi kotua se sika ni bi me na sika na no wona ato so me bo a be kanyam so ne kode last payment also wudwa ne 6000 Ghana cedis me kwaji asa usu me tua 1400 Ghana cedis 14 million ne me tua ye kopum se me tua sa kan wie o musa no mam se tam me tua sa sika wie sika ka mu so am to nya sika na fa fa me hu asem bi ne o kopese wunya sa adwuma wie ye no en ha me edan na ye ka ho asem no musa mam edan me top plot no discussion no plot no mu to so me start dan si ya bedu sam pempen so me flow dan no ne sika se ne wodan mo so nka memendie wiase ne kura ba minim se wo be ma ba kope me ya japade me se me ya ma me ne me yede ne me ma ne ya japade no se wo sika muska enken ha me oba boa be ma boa ken ha adwene eso why wadwene se wansi di na me gimsika to se me gimsika enso wo da me dem eye mesa ba oso odwomtuni bi to de nwom o se ebeye Yesu tiasi ebeye munya botre se de onua ne kan na aware gyaye ba ho enkwara enye mema nko na ehwe wo ema no monhye saade we nso ade a eya eyese asono mienu enya ntokwa kwayem nensensan eni nua no ebre gyae de mbegyae
behunu sɛ sɛneɛ na papa ne ne mateɛ no ɛnte sɛ bio sɛ na papa pie ɔba na ɔbɛtɔ chocolate ɔbɛtɔ fanas na ɔde abrɛ de bɛfie a awadegya yi aba ɔnyɛ saa deɛ de bio kyerɛ sɛ ɔbɛhunu ne sɛ yɛ strictly yɛ sɛ menhwɛ me manti no na meyɛ sɛ awadeguo awadegya yi ba a ɛnkwadaa ne brɛ ɛnkanka nti na yɛ nananom sɛbe ɔnom mpene awadegya yi so nkanka asɛm yɛ adɔfo yɛbɛhwɛ mabɛdwafoɔ bɛbam na ɛna wia yi awodadie tɛmi yɛ ni sɛ yɛ ana aboa wo odin de owura Richard Buama Richard only CEO Emma Solatech Group of Companies saa nso na Big Rich Enterprise yɛ wato Kuwait wodado Kumasia ɛnɛ Rich wanya afeko ɛde aka onfie ho Swagman ɛnɛ yɛ wawodai Jataba ya wo Otec FM ha ɔso ɔsɛ Nyankopɔn ni nhyira na ho bambo ne nyinkyerɛ ne nkwa ho san sɛ nkan happy birthday to you Richard, God bless you. ɛnɛ Asasu Herbal Center ɛwɔ Kumase tafo 4 miles station n'akyi hɔ pɛɛ na nipa a wɔda no yɛ sɔfo yɛfrɛ ne sɔfo Asamoa wɔsi wiase wote ase yi wunu yei wunim de obenya enti yadeɛ bi abɛtɔ so a wode anante anu yie ma no fabre wɔ no sɔfo Asamoa Asasu Herbal Center ɔde ne duro bɛka wo obi yɛ hɔ a da si kyerɛ yadeɛ wabra ɛnkɔ mojabro so wabra ɛnkɔ ɛnam yadeɛ wapre ho aprea wo haw no sɛ ne yɛtea ne teɛ stroke adwodwo no obi anya kokoram cancer baabi ɛda obi a wanya kidney mu haw anaasɛ asthma o prostate no ayɛ kɛse anaa wayɛ mmerɛmpam bra Asasu Herbal Center papa no de ne duro bɛka wo na wo yadeɛ no bɛkɔ ama wo ho atɔ papa wo ya na di Kubi Herbal Powder no aba Kubi Herbal Powder Asasu Herbal Center for Kubi Herbal Powder enye nsuo ɛyɛ powder Kubi Herbal Powder de wuhia yɛ nsuo de ana kuba nsuo o sebi gum na wo kanum na wo nomo a ɛma ne yɛ de bɛɛbe ubegyina so wobɛte deɛ wonte bi da Kubi Herbal Powder ɛbɛma wo power menkɔkyi nkyekere ɛmenkɔfa sɛm mmerɛw wode ɛsepe wadeɛ nkakra te sɛ deɛ wonum tea no weyɛ natural tea na obɛma afɔn aka ketekete te sɛ nkruma 2 minutes ya woyɔ sɛbe wo ho ɛnyɛ den asɛ kontomre a yɛde aka gya mmerɛ ne nyinaa no ɛbɛfiri hɔ afi ɛnam Kubi Herbal Powder nti oba Otec FM ha Kubi Herbal Powder ndi obenya bi ato ha oba misi Herbal ne breze require wo murum ha obenya bi ofa ata drugstore wabu akokofodua station ho ebi ho saa nso na O6 Plaza ewo ebu akwa station ho no wem miaya yeto nwo wem nyina na okọ ha obenya bi okọ fodwo Herbal che wa Asante be kwa obenya bi okọ Smart Herbal ho ewo boase obenya bi so for Asamoa Asasu Herbal Center ne number eye 0244 166 602 and 0243 505 775 first number we na one yen enkasa oba de chiame akra efunu na ni abie yetie ha mama o wo de ya ma 2 hours ni nyina akra wo bekasa ni nyina wa bra enso mama osima no enum obo fa yewure ni abrio mama family de no 1 minute ma de asema 1 minute say na de kan wa asem ni nyina se be mama ye nhihye ye mabusua nyina hyiae wakoye me ho ade o san ka chem so hyeda ne gu mani mu ase otimi di matem fiti an and ateni de wa kan san fam atam no mprensa ba uka wiase pa ni pa na no ya pa wo wiase a eye be mai ayo na wo so se wo hwenkwala mami meba me tamu ze me dia mami 5 mami yesu afa wan you do that for no much afa ba se o ka so ma ofie no ba ko ana se wo mpe na awade no o nware no na ka apese de no onya ma na ka wate ho aze me pa cho
de tie ne se enye nkyeremu deɛ na apɛ sɛ ɔyɛ ma wanka abɛte wo ho ase ama awadeɛ wo na so wo so wagyae o anka ɔyɛ ma wa wo deɛ mfa ne sɛ awadeɛ na gu anka deɛ na wɔnyɛ na anka deɛ asomdwe bɛba sɛ deɛ na wo brɛ ɛkɛn deɛ ɔnya ɔde asomdwe bɛba ne sɛ me se ejapamene na yɛ japade enti wonche mi fa me de ma me wonche mu mienu mfa me de ma me ɛna ɔnhwɛ ne mma ɛma hwɛ de aware gu a enka ho ɛno de ɔpɔ wɔmpo ɔbɛhwɛ enti ɛno nya na abɛka enti na ɔse nka wonche japade no mu mienu na nka wɔmfa wo de ma ana ɔka to ma baako ɔnche japade no mienu ɔnsa nsumu ansa na nka wate wo ho ase saa ayo akra aka 3 minutes anya hwe akra so mama nka bi okura nka nya hwe menya de mehwe no kra okay asɛm we ɛda hɔ ayɛ no ho bribi a ɛwɔ hɔ na sɛnia asɛm no asi akwakoye no adeɛ baako a mepɛ sɛ awarefo emienu hyɛ ne nso ne sɛ aware gu enya mansotwe aware gyaye enya mansotwe efiri sɛ enkwada wɔ awadeɛ no mu ensia enkwada ensia mumienu nyina wesi wenye mu mienu mu anyai wenye we de na no ya pa mema o mo wiase gira de na no ya pa na te nchen hei watena ho saa ne na wo tre ensia be me ntu so aka mebre ono so watena ho pe ensia endi sabre isa mo no mo nware biewu a enya tenie enya duabode enye kum enya adwuma sɛ yɛ mpaebɔ ɛwɔ sɛ mu nyinaa sa awade egu a mu mienu nyinaa mo tem ho ase sɛ ni ɛyɛ a ɛyɛ afei yɛ hyira yɛ ho ne obi abɔ mpaeɛ sɛ bɛyɛ obi abenya sika ne obi ade bi aboa ama yɛ hwɛ nkwadaa no na emom sɛ si ɛkɔba sɛ yɛ dome amanfoɔ yɛ boro amanfoɔ nua wo so wɔ hwɛ nkwadaa bɛden no me na nya no enti wɔkɔ adwuma kora wɔnya sika ɔtɔn ade a yɛ ntɔ ɛbɛyɛ den na hwɛ a wo hwɛ sɛ wɔhwɛ nkwadaa no sika na ba sɛ yɛ ɔbaa sɛ yɛ bɛɛma ɛnya baako asɛm na meka ebetimi ayɛ sɛ ɔbaa bɛɛma mom na ɛdome bɛɛma sɛ ɔbaa sɛ wobɛhunu ɛdeɛ sɛ wɔno ɛnya bi a ɛbɛdɛn no ɛnya bi aboa nkwadaa ne hwɛ saa nso na sɛ wo ɔbaa ne so boro bɛɛma ni nua na ɔno nso ɛnya adwuma anyɛ na sika ama ne nsɛm a ɔbɛyɛ dɛn ɛne wɔhwɛ nkwadaa no enti sɛ awadeɛ mote mo ho ase sɛ mo nwade a ɛnyɛ nuabodeɛ ɛna ɛnya mansotwe sɛsi efie ya wo kan sɛ ɛba amamre mu a yenim kwan yɛ fa so a yɛkyɛ ɛbra awade aguo emu adekyɛ ɛmra nso so wɔ hɔ a ɛmra nso begyinam na sɛ de ɛmra nso pɛ no wakyɛ we ɛnyɛ ntɔkwako ɛnyɛ nuabodeɛ sɛ mogya begu deɛ ama nsɛm wei wotira nyɛ yi a na ne nam so a na nkwadaa no a momo dwen wɔ mo ho no awura yi se na ɔmpɛ so ɔbɛkɔ akɔwo ha awo ha ene wotena ho ebe wi ase on pese obego ha akwo ha no na beema na akofiri mu na se beema ne da fi ase na emfaso ben ene wo sa adwen na ofa ya be du sei ni so na akura me wie no eyemfomso ma oba bia obeka se me mpese me wo ha enti beema wonye woye wudini onhwe ba na so betena ne ho awo na nya awura we die nko na meka dodo no atimika eka sa asem we eyesa nkwada na wo wo na ompe wo masem wonim sɛ nipa wɔmpɛ ba ɔhwɛ ba ne tiri mu ɔden ɔhwɛ ba wo so mpɛ sɛ ɔbɛkɔ wo na wo hu ne nyinaa ma no wan na bɛhwɛ nkwadaa no enti wo akwa wo ha wo ha ne nti wo bɛtena baabi a ɛnyɛ ama nkwadaa ne da atena abɛsɛ ya na enti wo asa adwene ne hyɛ utirim sɛ mempɛ sɛ mɛkɔ wo ha na makɔ wo ha enti mɛtena faako na ma wo memma ya wonim sɛ bɛɛma no ɛnyɛ no ɛyɛ mfomso wakasa okay enti sɛ nya twa so na so obekọ anekọ so usua warija ya wunya ware pa se nya mpanifo betuufo no bia ba bia wo kọ no kora na unim ema wo mo ha wo madwen ensai bia enya basa bia aha anya yi aha be ye ekura no we papa fie ye bia no we ma me fie ye menkasa warija ye nye anase wo baako ejai ba wo ankasa wani tuasa ade ne nye wo se nkwada no nti me bese mekọ wo akọwa wo kasa ade a na wo ye wadwuma na wo usika se me wo na mahwe ma ade na nya saade a yentena be ma fo ho nka se mpese me wa akotena ho akwo ensia ne nwotwe ne edu medase mense medase yan shade bi nso na enkane no ye wo mra se emeba nyabotra ma me
Oba se obre ye se wa amre onne ye japade a ye nkyem oba mfa bi be ma mfa bi sei court bebusa wo se wo de na ade boae wo input enti ejapade chem se ekoduru court na wenye nyina so e kire se me nso me ye sei na de boae ma ye si sa ejapade we ya obebre enti mwasemu yi monhwe ne yie ba me second interview eja Abraham ababedru mo ma me ne eja bre nkasa nwie ene etiefo ebre ni jamia mamma bambi na enkwadansia maame ene papa sebe oba bema na yebewunsia ni ebejai wo saa kwa we so no ya ne mu nsem no edoso ba Yehowa ene yeboafo ejabre Abraham na Krobea opanyina kwa ba majosu bo hene na want to say yankopon ya dom na won so yankopon tumi nso ho odin pa okay ene ye ya wada eduru ya wada se ya ye ne obo mpuni mpu afidie yi so sanity ejabre die sene ye nim abibiduro hamamamu tumi a wodi di udwuma ewo waso ye ne bebre se ye de wokuma se hayo enkran yo sunyani yo adanse ye wo ho ene ye hie papa tuyenjidiem jo nana Krobea medase otumfo nyankopɔ ho nhyiraw ene atiefo ne ahwefo nyina edin ye eja Abraham me number ni 0242 76 48 35 eno abium 0242 76 48 35 and away a WhatsApp 0549 10 15 80 0549 10 15 80 Joe nana Krobea adanse baako school year wo they say atwema kofodu an nchen ono de say de wo both dey no school be ho no na okay oti na kropon ho no hey boy bi o school ho na saa circle cell ni bi wo no ho na wo ne maame ho na ode wo no nti akra na 22 years na be school na afidi omo yo hu hwenye to omo so an de koto mankran so hospital omo ma ni no na chese ne ho aye shi ontumi sore ontumi nante ni hutu no enti wa na maame bi ko no oh mate owura bi nka ba senya atro no di amye mfa nko na omo tam ne to ka mu bedu won mu anwumre 8 o'clock na me say me no aduro ni bi me de ketro no ansu hye na edi ma aduro no ma no ono mu ya ba 15 minutes na odai ni edi ma na di ode besra me say eno an say onya ne ye no an say omye nko wate asi edi da bia me fa kwanya we so ka enya no nko me ko nkran chese sekese omati association na enkura bi omo di nipa ba mi ensa ba me mo duro no ekoye no mkobo empanifo na mane eti omo ba gie duro bi omo so a doctor for na ba gie duro no mi ensa so omo so dey try hwese ne me kan na sa omo ba gie duro kra free mi se me pe me yeram de ambo mo no de boa Ghana fo nyina eti adanse ne ye bebrebe eti me sra mo ya ye betra sabi enye de ye kani ya ka bebrebe de bia me ba me ka se tepa senior high my baako ne mamienu ono sofo no otepa na SDA ono eboa omo no ndo mbae na nsie asafo so menti mi a ono so nkola mienu papa bi chese akora wa kete kimi sramo wa wanya sasaka sane bi obabi wobi wiri bi wobi wunua bi wobi ne ba ne sisi ne ya ne chika sane ya ne de ba ne gya chire no wose makoma mensa menan ba ne de nsu akosini so ba ne de moja akosini so na hu moja nyina we na hu nsu nyina we ne ni ma efita chese ne nsam na hoya mesraw so sa yare no obia ebre nsu tutoi etaka na opa me pa chow to na mo fa ne ba de Abraham ho me si wo bibiduro tatahwe me tu ase nya se de dodo ano enti wo ba bia emfa no ko ba bia na fa no hwe Abraham be kira kwan e okuma se abontinsu ya wo hwim school junction esuofu akwaso na se barakasi kwaso kase obesi wo hwim school junction ho na paragraph no woro ho no de ka se okọ eja Abraham ho obi ado beba we refia numbers na so am de tu dwa no to ba se na trogu down ho me se dan enyamu emongu no so because mo afa bibiro bebrebe number of paragraph ni me pa cho me paragraph me ya bibidru di tro number ni gu down ho na pa ho ni ntem number ni e 0242 76 48
35 35 ɛno abiom 0242 76 48 35 ɛna WhatsApp no 0549 10 15 80 0549 10 15 80 yo my bi so free man pontin obae on so sisi na chinkase che se sisi ya ne yankasa ontumi nkoto ontumi ntras ne nana yetitriti ne na benkunu mpo de ontumi nkuom na se we do symptoms of stroke enche stroke betimi de nato form na ne yere de ne baaye che se ne sisi me de do man ne sisi ne ya ne chinkase ne ya ne nana nsa yetitriti ne nyina agyae ne ono se ne mrante bremo na odwu so moja eti wani de na ini so ne bra group ni o to no kra on tanyare na mretia we ni na saade kan no afide wo sori a ontumi sori ne na nyina keka bom ne nana ne sɛ nyina tititi no video mo hye no ne to asentim twetwe no onante kra bia no abrɛ o se ne ho dwa no pass de mako ana robo asra no wo so ho ana sɛ mmoa bi ne nam nanim nya so hwɛ a wo ho mmoa bia na me ka kyɛn sɛ ɔmo wɔ ne widiem na nhira nka nyame ɔte me nka oba no ize nyakopɔn na me so ma sesei ne nana ne sɛ tititi no ne chinka sɛ ne ya no isisi ne ya no Johnson Tenten ese ne mo na di ewura on prostate na Krobea Samuel on o ma na di prostate ba no eti o mo ba no mo di nkadi di ewura on prostate mu na ma o prostate o be ma na o Johnson Tenten ebu abonse na be ma mo hyew ebu abonse ne mo aka pepe ebu no nsa bia begu ho me se o de kɔ o be won panie na wa sa mpane me se friend kan ma panie wetin ma water terminus ne mo nyo na o gina o sa na o him ho sɛ se be o to adonko no edu pe o sa acha na o twemi nsa na asaba na me wu aduro de be ma wo e be kum Samuel na ahyem wo no nkosua no na asiesie ni padua no wasa ties with them security no wura ya na say security no say process no wura ya na say process no so wura onwe o cartilage na wo dwen na nyina say that them ti ya na wo ti nyina na jai na etu asem ntimi so obi a wo tiem no onya nam yare ni bi na wo de akọ ne be ma fon wo Johnson Tenten mu hyehye ne ho ka no this year yare chinka say ya onwe agya na kira kwan wo so ya oba wonya sa nam yare ni bi ama wo sisi ya obo hyehyew wo chika say be obo blinza obo e go tutu ama say unyi say kura na say wa ya say ya etwa obra mram no is say o messes ma he me se me wadro me de ma wa o messes na empa ho boso ba ko empa ho wo ye lock ya ye de ma wana dana na eba ache kra na otwi na abro so mpo de boso me de ma boso na o messes na ma me ja wo dro no me fa ma obi na je se wo twa bra no me sraw o ma wo messes me nyina me ho no mo ba me mo dro e me ba nti wo sisi o ya o chika se o ya oba na o messes me ye bibi na mo yam ti se ba o video mo hyewa me se hwe me gita kwan o hwim school junction ho wo do so pe eja Abraham ana se to bo ase fa pen ana pipa ana bidie tro no be good ho e 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and away your WhatsApp 0549 10 15 80 0549 10 15 80 and Krobea ba kubi mabi anti bi wo atonsu your friend anti mage oso wo ye 12 years ni odi nka ba ko 12 years ni na ne kunu firim na afi no nya be ma ene wo ne na tena 12 years no ne kunu ye 2 years no wale ye awone ma ne o te me nka obae wawo say memoranda also or talk randing to memoranda me call radio station back me we ya ono ade kai ba be fam to say drop na me fa no because say drop na fa no no an si otua wa wo as say de e ba ne to eja Abraham eti say me hwere kwanya wo mkra na se monko ba bia me invite mo makwa ko jam nti obi a o tie me na o peba wo de won wo krada anawa wo na wona teko wonum nanuma mema yi gise da bia wudi bia na wudi bia wiade bia nwumre hu ebe ye ma enye se bia se bi be ma na no nsuo nyo bi sisi wa wo de na no enti wudi be ma hia na nsuo na sa aba fibre da je wa wo de na boso enti akora be dem na nyi sen na sei enti wo bo se wo kora wo mesisi ma na be de na wo peba timi so bra sa wo peba nko ade abra mem wo do be se eno se boso me nan empa wo nya de do no ma na wa wo de no fini nyi na wo mesisi baba ko pe saa mantene kro na hwe onyinsɛnim wobɛtumi anyinsɛn saa ama acha bosome enan bo se onyinsɛnim so pe ba hwe mekira kwan o tie me o de ne hepatitis B me se
wakɔ ɛsɛ onya blebom yare oblebo na honhono ana mo bia bɔ ne bɔ oblebo mu tia mo afu onfena ahonhono ana sɛ onfena yɛ oya oboya oya kyɛ sɛ mesi me be mu odro kum saa wɔ nyina wɔna da bia me ba me ka sɛ mai bia ɔwɔ wa police pani bi na ni ekɔ UK habitat bi ntia ntima me na nkɔ me de do ma na afiri mo german sɛ o UK yɛ adwuma de bɛ bɔ busua nti wo so bra na me odro kum de no wo so tie wo de na ɛsi kyerɛ hwɛ gyabro ma kyerɛ kwan be mo odro ebe siesie ade na wo nipa de friend pancreas no na produce insulin ma nipa de onkɔro no ma brofro bia wo won pane bia me si wo sugar no ɛno na se tu na ɛsɛ anka ne de nti hwɛ kyerɛ kwan me pa kyɛw yare be na me nka ho asɛm yare bia hawa to anamɔ ne fa bra gyabro ma so yɛ ne mom me dro ba kwa me ba me nka ho asɛm me nso de yɛ friend osruku drum sa osruku drum ɛna me se me noma na be me ma yɛ din na nsen ya me se me nya gabi na me se me de ne ko kubi hotel and then me kan kubi hotel run wo se adame ba no dan wo ma me free because my yard better man na ma no say yes na mi age the room for de me dia o dia ni room 4 no na ya me ko amanfo pe room 6 no o dia so room 4 no wa mo na ma me na me se me nya again no me numa duro wo so kudu na be me try police ma kam kase mu na me se me de pim na me dia pim no atwere mo Jabram bema wuti oyira oba wuti me ukru di say ya fa ukru di show me me di ya na me di mi show na gana tu Jabram ube kume na msiminye nku me ye just masa me se sa me medre onuma 1 hour na ujina so tim bonsi semusa come Bejibi bema bedi de bema betu adonko bema be fofo bepo na bi wa media ya sekom eti bema de so eti mi do na me ya o mo nsantwofo ene o mu mi Jabram na mse yes o se breko very fan club yempe talia fan club yempe mashru fan club yempe na so pede o se ye po suru kudru na so suru kudru I love you o suru kudru yey o suru kudru me nwa kwa che me medo de me se so ma sorry one again no echiri bia da no na so di barika sara na so Jabram brother be dimi nam se be do dai was brother be dimi nam se okay me ba nam se me kwa na me ko dino barika de sala was papa na sere no ka se me kan kwa se bo aye barika de sala no ka se me na me dino ti me se me ko dino barika de sala okay ko so ko do barika de sala je number me sorry number is 0242 76 48 35 0242 76 48 35 WhatsApp 0549 10 15 80 Ablanti osri papa umuso bayi ye be man munya dey ti ajo sukuduru na wa le kambom na so baji da na boso de me kura me na nya adwen be da se okay arofu Abraham nie wate na no asem wana montuo onini behia obeboa wo abibiduro yete ne di onim enti frɛ no na onene nkasa enawia adofo kwa me so obeche mo time ne bi na mo nso ya mamu bi ma mo di abam kwa me akra bram akra me da se me chi atifo bi na mo ma je bram tie nyina akra on se Elisha we say me dey tro no me nim papa say Elisha say Elijah o say nnompe be nyankwa o say awrade mu na wonnim Habakuku na kai Habakuku fans we Habakuku asaje fama Habakuku Habakuku akwa ye hwa de bi o ade we ho e bibi kuma bi o aware me na me se e betima yiyi e ye ntiase kitua bi se mi su na me nka mo tra be 18 years wa na da ho no nti sa we nyina matima tram 20 years dey na si bibiansi o e ye buo kitua bi na ho ba bi o mu miye ntam no e ye buo kitua bi boni o miye ntam asa ni nyina no aware na me se sempanfo boma e be yie wo se obi akoma wo soro o mu miye ni obi apese wo master ba se ba ko bre no ho ase enu wa no e wo se ba ko bre no ho ase eni nti akofa wo we wa ya yi na ba no e na obi apese me na me show me na me ye we nti wo ya o de be kai wanu we ya o de be kai wanu we ya o de be kai obi anu ena ma wo yi na ase ena ma we nyina ba ena munya asem nso a o mo ntimi sesi o ntewo we be friend abusia fa bo na mane we be friend abusia fa bo mama ne no obi a so different ideas ena e mo ena fa we nyina dia ba ni nyina no no wo papa yi ba obi dinachi
we so ba o ma mi tu e se from so ma ba nti we nya asem pe obefiri we abona mane be hwe de ya ode ye me ya so nya be hwe ya onye ne hu ni ba ku sei obi onye ne hu papa oni na tra 20 gudi sade aya bibi kuma bi na me mesi ye nsoro ha no aware nsu bi papa wi agugu so ama yi ko enkwansia ma mi ko ofe na o kan sensem bi o se o kan ho ani pa bebrebe o nyina o mo ho nti enkwansia no u ja ma me kwa me na ma be fa o ne o kotena na masa na o ba wu bia ka ho ana ya osu be jawo na ko fo ba na o be hwe san enkwansia na wo kwa o tia sempo se na o hwe o ma no e na o tie ka se nku hwe no nkra no na se wunni ho a oba hofo na oba no won na be hwe o ma no se na usipe ana wo kwa do mbeko ba wo fo na so di nkra ko guo so no obe hwe o se de usipe monti ase na mo mrafum na akoma bia ba bia ma na njo na me nim se ye mfi anko no bi pa ba fi ba okay kwa be me da ase kwa be a che ye tab ne bi se ye mfa mamo etiefo enti wa wutie me me activate me phone lines no ama mo abamu bi be me ni obey entem yaw ne ya hwenka ne fa eyo yaw ne ya enka ne fa eyo sebe ebuo awadiem ahobrasye awadiem se nyina awade nkoso ofrefo a udika mame mo for the sake of fairness 0505 224944 and 0505 225578 first caller me pa chudi de say na ka se free. Hello nana Krobea. Yeah, your friend say ka se free. Hu be ma me ka se free chronom. Okay, chronom aye hu be ma mama ntio. Nana we de wada me mama ha. Nana de me kan say we de nkese bi hu aware. Se ne afanu ni bi enu. Ma wa aware ni. It is one more better one more time about Basura because sometimes when you need Chaba, it will come. It's one more once the men a dolphin. Berman is no way you come in the message. If you are among them, and another dance. Bye. Mens Medase. Hello, we did the Senaka Sefri. Another good afternoon. Yes, sir. Me didn't come to Mikasa Quadra, so they don't have to Kufuado. Okay, a Kufuado, Baminti. Nana Nyakupon Shapa, when you just come in, my back when I'm meeting. What dear Chame? Good. Okay. Or what dear Yamin show at my way. Oh, any power to earn nobody cannot not our dear one woman, Mapusia, and Mamu Diabo. Would Diabo, I do the business of them, my Emra. Mumway, what is? Yeah, no, let me show Facebook to see who abandoning them in the Madam is so we have through. If you can from Kobe, a good baby, a man, or you would meet today. What's on the boy? A man, and so down. Not a one. It's Madame Nabotre. Never man of Moon Namunabotre. Namuchi, why, a strama. And never more at you. Never more at you. Okay. Mensumedas say. Hello, we did the Senaka Sefri. Part of the firm of firemen because I free Adansi, Japan Pasoka, constituency of Asca district. Of Ayamamintio. Of firemen because I free Asoka district. Mamintio offer. Adansi Japan. I must say, no question Mukano, F4 Barn and Benny Afemun. No question Yanka Jatman, the Emperor Nukrana. Say, one more Oban, it's 1 year. It is a member. Say, or no worry, now I go back. The why and money, the and the brain must have wanted so when you say. And that's a couple of crab, them and a come up chico chili. Not you would not say so. You why no money, and no Nakuma air Caban Corano. It's Miss Sena, Sarkin Chan, Chan, them and you see one man when you see no. And you cry, and Cramon Casaman Manimum, and Bremarkman Contra Aparano. The dance messenger said, one head of Banway. Kasibia wa yimi so MC kono so kwa no hwe mu me so mu so onya bote se ba te gumpa onya kuma no afra me me ge ba me fa me man ba me nchen no ko na hwe mu me nne o mani kana si kwa to ma me si woni nka ho nti me fre no on mu enu nya bi ya boko. Okay, yada say of Yaw. Hello, we did the say na ka se free hey.
I'm problem, but you're from the officer. Me trafficker pa, and you so mentor pa. All right, officer, Mamin Tiwe. I'm problem, only be. Mm-hmm. Program what today say it is here, the chair. Sure. One say I be before you and petty. Chair. So who share system no pass answer some will power traffic gain. Me that follow mo program power, especially who program. Say Lady Dana, a mighty Samson will move from Papa. Lady Dana, a few forward move power Japanese start, a ball fast war. The man putting 4 partner on 1 year back. No, what Timmy downstairs the family. I brought Papa not to call America. Winner, Samson winner, who be trusted baby man or Obama and the coffer by you. Who go by Buma. I didn't say Abigail. I didn't say Esther. Ruth Naomi. If we say Mugwa, Papa. Moses, I saw them. I'm going to hear this. I said, the more 1,000 the Jawa. You bet me in your back, and I qualify now. And here, a man who's here, Quran 6, who's in them, no. Meda say, hello, we did the same. I can say free here. Hello. Yes, sir. Your phone say, okay, say free here. Yo, Krobea na Yaw Asante, Nana Pia, Oferukum. Oh, Ejapia, Maminti we. French Baba, Nancy Mayarinja. Kuse. Let's say, Asem Ban, Idiatomet. Na the American Asem Beba Dabi, we 8 woman. So me na bro Mwasia. So Banum then Washi, and not them and them. Meya me fa no me ne no we no ya santin krebo ya wuwe no oba na chi me that me ko remam na watchi that and then winning or better ya me chi afai ama kwala no ha no a beji ya no me ka obo wa kwala no ma fa be sia 40 million dia man na no me ara me de ko fie wo de ko man no me ko e ko wa sa wo vuo si mo ma me ko ti. And then I come of let me watch. I mean, there's a mature or this is mature. Necessary. Only being about from reform. Namun see him in years. You will see it. I got me. Oh, bad, yeah. And wow, bad, yeah. Okay. Yada, see, bro. Ejapia. Hello, we did the Sana Casafi here. Of Rafa, we chat to we did the Sana Casafi here. Ujina so on kasabia ne fa we na we nye lucky. Hello me pa cho we last caller your friend say na kasa free. Oh na Krobea. That is you. Yeah, that is aso ase babinti we wadama. Na Krobea unim form. Na Krobea nyame nka mo ho. No sem no chesi mu bima asante man no. E bu adrene entiase so. Na me say asem we dey e kete wala kasiye kura ba kura no. Na Krobea unim bibi. So here as ayi asen we mu a. Em se niamba be mi nu bi na bu awari. First, osofo no. Second, be man no sebi imprediasa e ma hia krokro. Na wo ba sebi wa ware no se wo na tra wo emamusia. Ko na ntanya me na me ti ba ku sebi imprediasa en chaye. Be man no ta se pata bin kancho oba no. Na mun tunufu, na mun tieti aware na mun sa aware ewu. Ama dia ko ti na men kam. Okay. Yada say arafo yemfa frefo bia bio. Yabeda mose. Be mo de na sembai. One ni New York kan ho bai. Oba nso ni nanua no mo e kan wo ho bai. Na eja kwame. Me yasem wi se munhia so fitiem. Na monhwe de esese moka ne baka mo mamene metiefo asonte amaka mo mamene metiefo asonte ewiase wa ho se nipa mienu nam na third person ebemua osayade nyina yeah osayade nyina se manka we ya nkyere we ya meka we ya kyere we at the time
ba mu mienu anamonam no entem baako awaregyaye sese Ghana ha se bema be ware ana oba be ware edin sinse yeja ware sese Ghana ha se bema be ware pa na oba be ware pa no edin ba se yeja ware e very easy ba ma menkyere wade bi street ne so eso hye e ma na bre so pa aware no begyae ba master oba hwe ohuye wa hweye se ne mema be twon from one bed to another bed between abo so dia wa kan kure wa wagya ware ni oba kan you are jumping from one bed to another bed ufiri mpa we so kompa we so ni nyina ne se wo se pe be ma e bia wo mabi a wawo obeboa wa mo ahwe wodom won be hwe won be twiw condemn enso mfa wo nkosi hwe omamoni na ho na ye ni ana ho a emwa ye enti agya ye se adwuma no mame na wiei odomonic owo apraman daba new site odo wo maame afrim oba panyin Mary nana jemfua apia dodo na anim se afani serious na nyankopon ya adomu akwasiada 26 July 2026 wa apraman edo odomonic udi maame na wotweda na wie ye be hye oni abusua nyina den na yamamo yakode okode nsunue ebreni dua 26 no ya beta wachi ama ayefe Awurade fie Herbal Center Dr. Mankwa osi baabi atokro da wo nipadua mu bia no de aduro bewura mu nso akoye mu adwuma enti ene wo bre wuti owo waduro pa enam yade bia beto so a wako anko no obetwiti etwere yade mu jabroso waye mre wo mpem obemawu opawo yade etete wo se den se enye den ni nyina Dr. Better tadi abawo eye kronum bosie Red Park ena Dr. wo the number dey 0241093915 ena 0549206633 ena ya Bolivia Enterprise for Future Life aduane no aworo de abano vitamins and minerals ayemuma tonchom amino acids omega 3 inulin selenium energy protein fiber ewom enti yede sa aduane na esa yade bra bekire yen yade a etete wo na yehu aduane a yede ma watu ase simple your number is 0246 010150 and 0242878090 Basa Herbal capsules no o ye funu yade bi e kan ho ane fie gya adum onsabuo mu nye wa ye mrempom ana okoko esi oto pai na ho kyereo cholesterol wasoro ana infections na hawa Basa Herbal capsules onyame wo ho herbal for de aba unye bi na so memene a ebeboa wa masumdua befie na Basa Herbal ointment ne de wo de srasra kwada na e ma ne ho ye den ya de boni free akwada ne so wo panyini kakaja honam kankan oseye ese woni padua aho woni padua mu aye wo ya ma ye mfa ntwetwen ye be ye ni nyina ma wo ba bi eto no bi akwa Abasa du pa obenya bi frɛ yen wo 0244 26 77 25 ana wiei arofo mi di de Krobea na Yaw Asante Nyankopon Israel nyina jataba de hye dwumadie mi de besomoi oba de achi amene agya kwa me wote wonka kwadwo bebre kwadwo mo ono so de content anu so e must chei eta achiri chinchim mfidie de mfruma sabre ye sore ama Dr. Cash be ma 10 gram wa ofe odi dwabrim ene ebesom makramo